nyina da bowra ho a ka se vitamin no eno abia ena wo hwehwe na World Cup village ne nso abusia akato na bro na se World Cup no ye de aba na wieye wadwaton de no enkachiri se wo de beba ye bebo dawro ne de ama we no ye ba ma bonus kura World Cup na chi nyina da dawrubo no ebekoso e wo sports ne so obetumi afre ye mpanyimfuo e wo 0240 889243 and 0247995160. For Yanko Perfect Series ngoma no e enkoda no a woru dia semfire date nyina wo mo a edonti ye the perfect ngoma no de ehye wo mfuru mu ama wo mo aben montre so no de eno ano bi ebodin e ne free bonse bo a gengenga sa free nurse wan ko CGHS for do na ye kanfo se nkura no wo mo bebebo English language o free basic one e ko CGHS free afa history of Ghana o ma betwam ne abakosa ma woro do edon so eti akoten ayasem ketu akura buson for ye history of Ghana enso ho basic one e ko basic 6 RMI nso ho basic one ko CGHS free afi ye computing no and also KG1 equals 6 na creative arts ene awuro aka nyina nso se science maths nyina do ebuson for perfect series edwanta na eyesoro nkokwan so free next one ko KG2 no so numeric language and literacy creative arts phonics computer coloring and writing GHS one ko Fredo your English language social studies and also science RME computer career technology ebuson for perfect series and you can for etiama we set exams questions awuro se mock senso set terminal exams midterm exams nyina no perfect ededwa kumase for akwa putoja ye station nkran so a danso man first upon no a omema for na bia budra mu a perfect na chese wo konkan number 0243299938 and 0540755465 and in phone kasa enyuma dama na boa aswasene na ewian sama mudro nyina da wamama ya hoden ya de kasa dia ma na ba Facebook ne so anya sem keto akora istik fo free wagadugu Burkina Faso ene adesuafo nya sem keto wo mo wa habebre wo mo hwadume ya ye wa hai wo mo de akomukro Burkina Faso entiene ye ne omo na edi dwuma no semfo ofa John entry bosia ko labo papilo ene ebo ye chidom senior man mozi ene kwadwom adawoma Facebook YouTube baby ye dem ewo ho na ene programs manager wanko kanu na agina kire ha aha woni stick for na agina ye chi ha asomfo nom ne de awie ye mienu midin mame ajuwa nyanta tando meni asonaba ohene kwabena boatena ajuada fenu bi anka se sojafo anya sojafo Burkina Mosikufu so ye communications and professor ti hu so ma hye here to learn afeka sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi asem na nya ba ne santi ensama wodro ayaboabo no awie yan hyase emfa emamoe ya hyase de free eswame awrako sam afiri ho eba na busiafo emu ya papa ni okopie mo swame post office ya ababa beto dwase dankra bensia eja dem ema sabre ya yekasei akwada wanya emfie no ensia edunum akwada ntumi nyane ho hwe eni pamre wo mo mutifie ho prese ni pamre di pamra na wo mo yi nkrofo afiri fie ho no mo to nkrase ni pamra no na akwakwa ya dem akwada emfie dunum ba no wantumi ankeka ne ho made yate and say ejano asem na dwure be aka eniama na ewa edan no emu ni akire se de asemi asi ewo ho eni awraho sama ede aba wo so amene ya no asem no emu akwakwa ye ya papa na ye bobura ho no ya ne na akua eni asemi si ye nyina nani tua akwada ba mu 15 years awafri mu ni anti eno no ni esi ye wagina so atwamfonyini akire yinsi Oma me yam se me dey na ese no sa ene ye fro se wo fa ni fie ni jadam nam se jadam sesai no se ene ahia ma nam se na enipa wo mo matimi apiapi wo se da bi nipa ne de e ba sa no me wo fa dan no ne ba pan ni na dam me wo fa ni ha okokwa asenti ne ba boy ne na dan ne dan me to ho ana o ma me ne dan ni mo anti ba sa no e se ba ta no se wo mo wa ni mo anketo na afiri ho ansa nam se wa ko pepan ni no na se eja no so ho na na eto ho no na afiri ba ti ni ma de property e ko so odan ni ma anti ja no etimi free wa papa ne side ho ye dey e de ba ya akora na etimi asesa no bla etimi asesa no anyumre mi go fie mi be ti o right asa boy ya boy ana be ke kama pio asa
Ese mi wa fani o. Woni bi asibia o. Woni bi asibia o. We grab you. Grab you. Asa. And when you that's your band nine. What did you not fukuta no? And I say tablet to na didi aduana na bejo o se mama je wo na ese enam si didi na koda o he ma kwase mama me nkoja me ha se anopa no abefa me ba keto ngwase me nya ne ho na anopa ma befa no anzi da bi go school ma ya nko hey arade Mo ya dodo akwada ba mu a emfie no dunumba ne ade ni mfonyini ne sade edan no ehye ye nyina da eye no ede ato so ne ntu ba so abenya binu ahye nyasem ketwa kora edan no ahye akwada no nso wahye na ne yanti na ate se asem ni mo ya dodo wo kirekire mu nyina wote ni suo wa ne kire se dumjafo efiri breman station ene baye besi ne de fain investigations no mo ba baye ti de ba ye pote ya dampon be nsia eja to mu efiri ha na ekwa ha na akwada 15 years hyemu ya ntumi anyina abafiri mu no ya de ni be de kire na de dumjafo hwehwemu ni be kire biada ya de emu amane abesum Eljonfo yemfra rehosemu ta yemo pehwam na yenko savana atifi mantam no emu bole aposifo adijuma son ya sabre yebo yensem hyahade ama wobon wache nwi bobolibo boa eljonfo ne ehu video no a asetogbo ebo fruit no ya maame amponsan ya no che no kwanche hodo a wono kire se wobra wono nam kwantemponso na womo routine checks a wono yo no highway ne so odomsonfo edo na prekope omugina ka ba kon se wedie ya so etwetwe se wosi gina wono mampa posifo wo maso nya twetwe pa setie bia ne wo yo so kora no wo mu begina wo tiampa wo mu gina ka no to wo do mani kotu awisi hwehwehwehwe mu amkohwe a wi bobolibo tam ta wo robe de oso mensa 753 ebusonfo na ba beto ye Facebook no eso don chese tam sa wo hu se wo bono boa chese manfo ani abreso mpeso mu ya mu yose mo memu yese bandan kwanta tesli tesma kwan so hodo a na posifo wono kire na yaman bofo wa shared Alhassan worona woto yenkra intie no Teni esi ewo Savannah region na Savannah Regional Police Command na omunsa ka sa nipa minu na omu ekita car ana vehicle na nam kwan so enti Asem esi wo Bole district I was Savannah region Bole district police command intercepted 73 parcels of parcels are almost suspected say cannabis ana the friend Tampi na esi wo Bandam Kwanta Teslima road no so na this particular incident is here now police almost stop this vehicle na a free statement call wa na vehicle no registration number AS 4874-25 and omoyo imagine say omo but initially no move bisa sanipa me driver na passenger oye oba omtuna ka no won bisa say dia na wo kai na omo aheda eyi ano entrep adeportia na car no enti eno ma police no suspect here ma omo start to say omo ye physical inspection na omo ye physical inspection no omo nya 73 parcels of almost suspected say weed and Indian hemp. Currently, I can say nipa mean driver and abaye the Omako police station investigation. For a man before was shared Alhassan wadiwe efi Savannah etifi mantamu and ye wibu bolibu aposi fuachire. En wode honkra ebreyen na ye kwakwo piembo ewo adenta akwada ba mu abi a wono nso
wanya emfie no dubaako awalemi samwo ne asamia na nkrofo de frɛ no aba beto dwase wakoto amana bi a ensuo egum ema sabre ya yekasa Adenta Aviation akwada 11 years ne nipa mro wabra mpanyimfo firefo ba ye be ye on mafamudie woyi no no na se akwada no wafrim DO3 obosu ya wono na edi animu omo behwe ba bi ade yasi ewo aviation ho no eno de eto edwase kwaba saa ne de womo mbefre no womo frɛ womo mbetonka no womo tonkra enti womo du one papa be 1050 mu womo koye no eno womo kire womo ba bi ana Samueli amra no da wokoto mu womo koye a woyi abofra no na se abofra no wafrim ni nyina mu no womo de atu dwa kire se wokopie mo nkrade a se de asem ni si wadantanti aposifo a wo ho no womo dane akwada na mu no de ama no a nhwemu a wasam hu biada womo eye ansampo no womo bedane emu no de amabusia no womo akwa emu no na wabra woni nsamtwerefo ekasa no moma yentie ensemo bi a wode eto yanimu Inti nyantie se Ndra ena nkola bi kodi agro ewo Adenta area honom omu free from what you've gathered no mu free Madina side no mo ba Adenta omu di agro no na akola baako a we di 11 years otonsuo na since Ndra we made effort senka ebehu akola no but we were not able to get through to him inti enne anope na a team no we gathered say just say amamre bi and send it me akola ni free nsuo inti the amamre was made anope na eboy ma itimi ekoyi akola no a we di 11 years a free nsuo. Unfortunately, now from what you've gathered, no, this is not the first time something like this is happening over there. And we are hoping, say, moving forward, appropriate steps will be put in place to prevent this kind of situation, because the artist say, what we gathered is a irrigation pond. There's a farm close by. Into the pond is serving as an irrigation center, providing issue ama farm lands na honum. Into we are hoping say moving forward some fencing be or defense system will be put in place na emfa or how be see emba. For now, we as a service we don't suspect foul play bia but you hand over body no you hand over ma union police for into union police for investigation then be established say there was a foul play or not, and then if there's a foul play and if not irresponsible no the family so DO3 obosu ono ena ejina mu ekasa ye ema dumdwa ejimakro ya womo ewo Adenta ena DO3 dia tu dwase sisi ade wo madan ma posifo se ne ben hwehwemu ewo body ne ho no ebetumi akoso for Asem ba kon ya bedi mpefra montene so ne se amakashi ba clinic adwumafo ba miensa Walmo wi adwumakuo do amane panipa woda no apostle Dr. Samuel Amakashi da kodan koto de be kire omo yiro mo pa achipa hwebunampa na enokure ti koto no de yebeka se June busmene de toso du bienu na koto no ekọ atrase ya leadership na asantoa atakura wodo na wotena dwaso ya wohwe toto anuoma ebuda sheda ya wochese July busmene de toso du miensa yebebu nkomponi apampa worom ekroi enti adwuada ya na busanfo se bu nkompo koyi wo mo kroi ya owura Amakashi dokota yi kire se ekurase wakanso se beburu wanyanwe sene wokan se nke yemfa wo nko na yemprosidia na nka de wo makoda da bampro jede no wo mo akobi na nipa miensen yenkaka wo mo adjumandua we physician assistant na Sarah Didi woronso nurse ni na no search wo mensa na sika yantam Amakashi yesi bra wa bre party fifire pamre bia bese na twem onyame hira no ankofui se ye ni bru se ye diniu wo matime wia no saa no Chese na nyasem ketu akura na ewiase nipa de ono na de bone beche se ubanso jan nan egu sere so a untwa no ayikuntunsin na mum de wo mu an se obepepa na oka se nyahwe Amakashi aba monten so doko se enyahwe na wobra woni nsatwefo hyaye no onde wotufo se wenu yade a
wahyɛ da na so boapayo sɛ bɛyɛ nkɔfoɔ miɛnsan nipa miɛnsan ya oba bɛsi abaka ho yi wɔn mu bɛhunu sɛ yɛayɛ bɔne yɛafom kwan yɛakwati kwan enti yɛbɛsakra yɛadwene ne afa kwantwene no so na tumi aboa yɛn na mmom wɔtufo sɛ wobɛburu wopɛ adwuma wobrɛ wonya adwuma wie paa na wayɛ konkonfaa na wayɛ mumuruntum na wayɛ sɛ yerebo na wowie adwuma sika saa de yɛ ho yi da koro bɛyɛ da bɔne enti no sɛdeɛ moteyɛ no Dr. Magashi menkola na me ne ɔmo yɛ adwuma a na medwen sɛ daakye bia na sɛ bi mɛboa ɛma ɔmo so ani so ade hu abam na ɔmo nya mfasoɔ na ɔman no so nya ɔmo so mfasoɔ no ɛnam ani brenti kro no ɔmo bɔyɛ ani sika ɔmo fa yɛ nyinaa ɛnyɛ sika ketewa nanso ɛnɛ yɛ ba asetena no nokwasɛm no sɛ mpanifoɔ bi aba behume apa mekyɛw enti megyae nkora no mfum so nyinaa ɛde akyɛw ɔmo na mmom megyina saa akonya wei so etu emmebu na ewo kuro mu ha nyinaa efo se obi fo adwuma na nipa ne boa ma wonsa ko wano na han dan ma wo me kura me de kwade masan bɔ mɔden kura sa ma wo ka kura na sɛ obi eboa ma wonsa ko wano a me sɛ krono wo hui ade ha adwen emfa ntu tim sɛ da ko pɛ sɛ wo yeye efi sɛ sa na kuro ne bɛbɔ ye won kofo bi won ma bi enwo bebre sebi krono ne workers a wo hɔ no nti enam so meta mpanifo no nyinaa adwuma abɔ mo enti Dr. Magashi futu amede magana ne sɛ emebu na yewo kuro yi mu no sɛ wo hye obi ase yɛ adwuma fa no kuredie fa yɛ adwuma no saa nso na mpanifo a ebi adwuma wɔ Ghana ha no mo nso mamani enkom workers ho ebi sɛ Dr. Magashi me ne yɛde ayɛ me ebi ana wo no de wɔn de bɛyɛ wo no ɛso timi sɛ obi a enye enida hɔ enti etufu na wanti a wokwante ade etu yiraba na yiraba wa yebetu yiribi amana yiribiu enti pani a ya wode nhyemu awuro nyina atudwa wo ye pani kwanchefo a Amagashi Herbal Clinic wota ano na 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 ose bonsu ye atufo hene chiame e wasante mampon danom ye nkonwa na wobra wo no so ensem no konyina wo ne di mu akotempa no ye ntimgyinafo de ma akɔto asɛm a ya ekɔba nyina no ka ho bi yesa nso de ba fie no ana otramu na no de wo so kanifo a Amagashi doctor nyamishira pop so anya tema soronko atumi dia mambrante ma ba hɔ yi a wo mo wiade no be kyerɛ sɛ wonso nyankrompon bɛboa wo ama nyankoso Apostle Dr. Amagashi waya de papa na me dia seda efiri osoro boafo ho twantwan so wura ye twa na enya adepa eye agya nyankopon oba nyankopon ne wonkonkron nyankopon no me shira Dr. Amagashi papa usenye nipa nyina na betimi ayisi so ne mma entam ntawantawa aba na ye de dwato akɔ ne nkyɛn na doctor say nana wonti megemu ama bibia ka ayenne yabaka so ha high court bibia atodi mesre me ma no sabe enye nipa nyina na timi bia adwuma ye fa obi soso ehyem to obi bia adwuma no fa nipa miensa ne nan a na kyese nipa kro no pesa Ghana ye home ye bere ne sote ti doctor no pesa ye bere sote ne nipa ba sabe mpredua sen beduru ba bi no o madara nkwanta nanom wedi akyire bie we yɛ na ɔsɛibonsu atufo hene chiame ɛwɔ Asante Mampɔn ɛda ɔno nso di asɛm no akyi a ɔde nhwɛmu yi atutwa yɛkɔ alajo ɛwɔ nknabuni mantamu na nano ada nzukasi a ɛtɔ yi ababa beto adwasa de hye wɔ hɔ no mo kyerɛ sɛ sɛdeɛ nsuo no atwe nkrofo fie nkukunkaka begu montene so baabi wɔ hɔ no bebra enwura yi abɔ apɛ so wɔ hɔ no emu ade aba hɔ ene korela yade yi ba hɔ no ene ya yenyan enti wɔn bɛsrɛ Accra Metropolitan Assembly ene health authorities ahodoɔ ne sɛ ne manim ya wohwɛ mmuwa yi ne korela ya ahyase akyekye nkrɔfo wa alajo no mpanyfo ama meye bribi wɔ hɔ a nsuyiri kase ba ye yachi de ɛbɛte wɔ hɔ nyasɛm papa yɛne ade hye bi adi nkɔmmɔ wɔnom nsɛm eni na hobon obi antimi wura ni dem bebre ntimi ndamu dem because of ball anity ade alajo for here modern yanka nipa ho nkola yare wo area hande anu de ntimi nkan omo dɔso omo ni anomofe maka ho asama ka MC ne omo boye omo pese nipa wu ansa no maba no impact ne say omo ba be announcement so omo ba be sesa wura ye fi ha man Cleaning it ye nyina ye pie ye cleaning no na mombola ni sumha aha ya alajo gata no ho bola ni sumha ka be so ekyire ho ka ne si ontimi ma kas miensa ni nyina asa na chi koye ontimi nante ontimi nkɔ wanim ontimi ka korantimi ma ha
nti so opɛ car je so kɔ akyire no wansa ansa no wanya car na watena mu nti bola ne de da so sum ha obie ne ho a wasi ya so obefa bola. Thank you. They came are collecting from that end. Omudu ha no and I'm say na yama. He didn't come back. Authorities in a bit, but I don't know. We need them meeting me account. So I'm from our home net saying no. It's only good when it's war. You see me feel just close by insects. You build up insects. Tiny insects no more room. Into your mom wine. Well, Nitria. But let me to go hey. Yardia no say me say yardia. I want see go me so nyamenkwa. Mika mitri mika me call a fence hospital. It no about the wire ne. Ya pane chow on some twaso. No me ye my ye. Ye me say the wire ne. I can't twaso. Ya kaso nye bia ne ya dada ya brenya me. Why ye be? Ensem bebre. Semha. Ai ala jofo na busuafo mo so de ekoso ho no so na chi no. Boy. Ngura na atim ho no. We de gi se tanka car bola car ibi de kan bola car no akotwe because ya de ahyase de ba ne kankan ne ade no. Wo mo kire se ne yenyan. Awie. No bia nkote bi nkoni fi. Yenyina we so na yem fancy wa ha. Authorities abubo mu din so mo nko omomoa wai. Semufo yo fa John Ntwi boss ya kon labo. Na be de kire na na kwadwo apia eja Sam Professor Kwame Jeni Boatin papilo eno be fia boaje wa wonem ne boabo ansam na no de ma yen ma papilo bobo e chidom senior mani mozi ene kwadwo mo Facebook YouTube baby ya no adaroma no de yetumu ene nso nya hoho firi Burkina Faso na nya semketwa na ye ne abesomo ne de ye mienu midin mami ajowa nyanta tando mene Azunaba ohine kwabena Boatin adwa ansana ebekro do mame mrantie mienu yi wo mu eyentafo na wo mu asom ewo otumfo peto kese so mekire menhia ahimfie wodom ayo bi pa bo menhia anyase beketo o etumpan ka wo mo ye etumpan a samrantie na wo mu agidi aseta ba bia ene nkakra no mo so mpanti wo wabrochiri wodi won wawoda nne ye from say ata kwabena pon esa na efre bodmo kwabena pon senior kwabena pon junior wo mu na eda bibie no so no ebusuanfo nyina na ma tonton brown wo Dubai ene ni nwan mo kaye wo mu nyina na ehye ene wo mu ma menom happy birthday to you wo mu se nyankompon hram montafo no nyese ya nkopem se bombo hunu se mawa mama konkan edi nkunim abrabom na bibia nyenkoso emfama mo mumfra dum nkwadum bibia anya hyiren emamo de kan amen na me nkutamu ata echiamo pa yem so de na free akura enkai ni nyina ne brada onfanto so apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes Mr. No, malaria dronana. Annie, say nam sa, who be the same wife, you know, your testy positive. Otec 1029Fm. A cool malaria morning, you know, I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa plus Mexano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranumsa. Achakura 4 days na pavi and the plasmox mixer one mono to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox and hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu kan o pharmacies na heba shop FDA age edwede nkrato yatum Hey, opanyi. Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi mame mano. O wejajai. Abua wa mo se wo tumi kenkan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP ni nyina. A free basic 1, ekosi basic 6.
6 English every basic 1 equity junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba and na so we there school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye majema we. 1029FM. Mudin hia me yie. Esne bibia. Etimi manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Na nsɛn mi a mede ho adanse pa sɛ made hu na kɔfam ade ban mi o ɛwɔ akyiro mi wo ne yie papa asa de abo asi mani so mani ne so ayɛ wisi ɛso ayɛ mi kusu mani pronsio ɛfemfeme ɛwɔwɔ me ensɛm sei na wo ka de a ehia pa sɛ doctor Reni bɛhyɛw bra by Grace Eye Clinic ma yɛmfa fidie nhwɛ wani no so enkosi wani n'akyi nyɛhwɛ sɛ de nneɛma sitie by Grace Hospital esanso obia yɛhwɛ asomo ehwinimu ɛne eminimu mehwɛ ENT Clinic eti mu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sɛ to de nneɛma hodo awurawura wasum sɛ takra yi wasum penti hairpins matches ɛne nneɛma hodo awurawura wasum no Mr. Jai ne bra ma ENT for ɛhwɛ wasum ne mfa ma wo da bɛn na hunu dentist ɛmɔ hwɛ wanu mu ma wo wo ka so bi ho no kokɔ n'akyi bra me nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bra me hwɛ ye de bi besi so ma ye fɛ ana mpo atu a ye besi foforo de ama wo kaka bi jejo ɛwɔ sɛ ye tu a ye betu ɛnneɛma ama kan nyinaa wo pɛsi ye bɛfie bɛhwɛ wo a ye bɛba by Grace Hospital so Kumasi Breman ɛbɛn DVLA office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete. Onua ori abe. Akusie. Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabio Yesu Woha Yanbisa Peter Otec 1029Fm Wuko Tie Hefa Piao Asem Beba Dabi Adani Muguhura Aye na Sienka Ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ɔhwɛ edidigi Otec nyame ma wɔn nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyerɛ enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wɔn yɛ adwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden nyɛ wɔn dia ɛne sɛ ame no kasa no pɛi enkwa na wɔde ama me wɔde asɛm yɛ wo so wɔdi a sene ya metumi ate atɔ ɔbrane ho hwɛ bi pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wɔn so na ni asɛm a yɛdene wɔn kɔ ni mukura na eyi tuo maa ase kan enwo no tuturo nso wɔn mpaaba wɔn da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi yɛ ne na ase nkan bɔ wɔn nyinaa ho ban ebi bia yɛ tia ɛwɔ borɔfo enyanka papa wayi bi Otec ma wɔn nyinkyerɛ na adwuma no ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ a na wɔn tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ ne yɛ adene kyerɛ sɛ wɔn mu gu yɛ anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ
omo ka se adwuma na omo ye no embra wo mu obi ani mu ase ne mo ye yo kata ye na ya na omo papa nka wo mo ho free sa bre bro hwiri kopum bra wode obi a bekọ na wode baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi ato ye no awurade wa ho ode ni tumi no ense wo ma nya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen amen I say amanfo akabia ọma futue usum say enye adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a one ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sɛ wɔ so wobɛtu ama wo bo atwo wate okay mate ɛne yɛda ase wɔde anadwo bi me ne medala sɛkɔ adwuma ɛti me baeɛ no na mese mepɛ nku kakra asra mese mebie nku no so a donso nko a na meyɛ donso gu nku ni ɔnka no kora wate nyɛ na metɔɔ me nku a na mede sra ɔdonso gu nku nim na deɛ nti na ɔdonso gu wo nkum na wo yɛ dɛn na wohu sɛ dwonso de wo nku nim na donso abrante donso gu nku ma nti wada ma wohia hu sɛ donso ɛnti wohia na wohu yɛ meyɛ mede fa m'anim o metibi de fa m'anim wasra wo yere dwonso ɔsere yaw mede bi fa m'anim ana mehu sɛ da donso na ɔde afrɛ nku no ɛne me brɔfo nyɛ enti wo fa brɔfo bonidin na ka kyerɛ no sɛ wɔ Nigeria ka kyerɛ no sɛ wa banana Krobea ho wu Otec FM ha na wo soma me ama ma ba Abuja aba abɛhwehwɛ no fa brɔfo ka kyerɛ no Ruth, I know about you, but I don't know what you plan about the way. But I tell with my father Yaw Krobea to come to the praise. But I come to just to investigation for your side and your mommy side and the father side to see about you, how to you are a good or not a good. To see about your family, to see about your mommy and daddy, to see in your sister and brother. But I tell with my father to come to your place to the investigation to see him to the other way. 1 million now or the chair or no. What the year day? I know me debut to the end of the to I ring, promise ring. Ring. A dear ring. Not promise ring. And on the share one now all the share. Me and me toy say I will be framing catch me say open me others. On the catcher or set top promise ring in the shard now. Me and me toy. Me ankasana me de me petoy. And to whine at the shell. Me and me de share. Me dear say nyet or no waka say ya me nkodi wo bi achi. Ti nipa no hu se won nakora meka. Aha me no obiti. To na meka. E ma me mfa nkodi afi na me beka se me ntumi no wontena. E ne hu se hyem ya wona meka. Ile
wiei odoma nkoma nyame enase enkamfo de ntontom ene ye de ma udin kronkron no arafo ne ade hye wiei yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho nso ye hyiehia emfamra Otec 1029 FM so ene eye da foforo ene yasa hye bio na ye de adesua ne adekire dwumadie no ye de ba besom ene ye bosomi a eye July bosomi no ne da etosu dunai ene ye benada emfimpinu aduonum yensamu aduonum nsiamu ene ye da so wi ene wi ahia ye hia yi ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye ba besom na dwumadie a ye de yi da biara da wa afidie yi so ye kase ye de sua de ye kase ye de kire ye ho nso ade enu nti da wie ya ye hie no kre adofo ne ade hie momma yense ye ho se ye ba besua de ebre kro na mu ne ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die yi awie yi ye live ewa ye ntentane so se wo join ne ye ne a wada meburu eya like ye unfollow ya eya follow ye eno beboa mada biara dasie hia wa afidie su seyi a enkai bono beba na wonso betumi anya akwanya no ajoine ye nyina ya ka bomu asua de a kire ye honso ade awiei obehye ana wo be reposti ama wunuanom enso enya bi ahwe ewo wonso timeline na kai hye ne nso se ye nuanom Be Love Radio for onom nso e fa ye show live enso ewo Spain manimu ye nuanom GN Radio for se wuko United Kingdom manimu a London onmo ho ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio ye wo Mansain FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio awie wonum nyina nso abade mu abiebiem ye adwumadie ni twagu ewo wonum nso mfidie ne so ewo UK manimu ye wo Kings Radio eno de ni TV o Paris France abuchiman ni mu awiei onom nso abade mu do ye wo Dachi Hima Radio eno nso wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awiei wonum nyina abade mu abiebie mu adwumadi ni twagu awiei mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie oje aman sa wo freme saa mejo so apesa makana nanie awia mini wahia ye ba besom Krobea jata magimedwa awia memo ahamu akwaba memo ye hihia nso awade achia me ye hihia ye agya akra mpomu nyankopon adom ho ye pa na nso so adom menso me ho den ye de nyankopon ase enenso ye benada bosumi ne de to su du nine ne ayo se kina ne apam no kwa no ye kwa no ezi enche ne ye ko bo afina wi ye no no usi baba no mu dia dio sa no be ko ai ye be ko baba ni mu esa utisim so dia ya gro yangupo hu ye mobo onka ye ho akwani asahudu nyina mu eja kwa mi ho akra mi ho na o te say adumara kwa enenso ye dafro enenso ye hia na ye ba besom esoma ye ba besumi sebe ye se ya adesua ya adekire enti ye hia sa pepepe ene ye kono na enawie yi apetu pre one ono ankasa ne ba ena onom nam kwaye ni mu na kwaye mu apetu pre ene ne banam wei wonum na mu ko onum bonkomo wonum ka onum nsem afisem wei bone de akire wei na wei abone de akire wei de wokwa abonteni a wohunu wo ka bi de wono nso kwa adwuma mu a wohunu wo ka bi na chese eye eba ene papa nkomo ene wonum obo empofiri mu a ena apetu pre papa ehu se ne bano asomrika bi emu odin esa ne papa ne ho ya woko baba wo fre no apetu pre ba meba woko hin akoda ni mfi ne papa ehwa no hunu se wakwa kosi dua bia aso na
yate aba ni nyinaa maaka dua na baba akopɛ na sa wohwɛ saa aba no a abre ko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 k
wo kwa kote na wadi saa aduaba no na anansi bi enso ewo duane so ene otea petu preba ne se hey krache nyona na papa atia mu fra wo no hweyie na wanti ani tie dia meka ni yo hweyie na wanti ani na petu preba ya sosum ti won so saa no ne papa hunu baabi esu ni firi na ene okoye na kyese ne ba no esi duane so ene wo se me ba na adai wo se papa hwe aduaba yi esi hai edua yi na bai abreko na mpesa mitidie ananse tia me wo edua yi so no se ma me ntini na me ntwen na ne papa yi akohwe kwaku ananse anim no wabusa na kwa ananse o se apetupre watia me ba no o se ai o se na adai o so oba beduru hai aduaba no enwo ye na dwen se nko oba betie di afa mu ntie o se debi ensesa wotia no na wabeduru nche wokwa ye mu no ahuna aduaba no oba betie di a adenti na wotia no muntie o asemu akwaku ananse kan ye e de kira apetupre ne papa ene ne ba no enu bi nene mepese utie wose akwada na wo de o percent kwa ba me no papa ntem kire se matia unti na hwe se wo kokoto aduaba obonidua so e wo kwayem na bre kokokokokokwa e ya memprempentem se o kwa akotie di o se adentia o se na ya wa busa ho se edie insunti ena sa aduaba yi abɔ ha bra yezon na bɔ ha obia ntiniye busa ho sa asem no so busa ho sa asem no a ebebo awa afei na petu preba gina ho boni trinko kire se ono ma ye no ne no ma hodo ewo area ho no omo ho no omo ba ho a omo twam ko omo ntini na wo sebe unim de da yani ayeti area no unim de desne yen o kan sa asem no eto apetu pre papa sum o se media menka hwenjira obio fa kowa wadwenem so de kowa wadwenem a obete de meka na se wokoto duaba abreko se bodua so empre ho empenentem se obekwa akote adi eye abusa ahodie ntia aduaba abre kokokokokoko fefefe ne nonko atua ho na area obia ntini asem we mi nkyerem onua fa kwa adwendwenem na wo de kwa adwendwenem a ebeboa wo eja kwa be akra ewie Krobea masem we mo nika sa akra ma enchi atiefo bio mo ma jebro mu tie nyina enchi fitafo nyina okay na wasem we meka se unim nampa ntempete abo pete otimi hwe na tabo mi se na ho ba bia nam wo wakwa akodi sabi mpreduasa aduane a wametoro wo ma bejare no eya ayechi enti eya wo abranti ya wo nam area wo se ukọ ho na anu e de wo se abaya kama kama ni nam na promo no mema ni ukọ ho na nsape o wo se abaya bi nam ho a wo de wo kwakope o na mranti obi se wo se mranti ni ho ana sure so sana wotie ade na bre so apoti roba ne onim se ade abre okokote adi nti wo se ase betwam ho atenchena betwam ho na mpo kokko na nsene kwa na otare dia nso kwa na bia no tidi enye ya na nti me se unim nampa nchempete good abopete otimi hwe na taba no hu se enam wo ha me kwa kudi diebo so no enye ni nyina mpanefo hu dawo omo hu se wo ho na obada ben obada ben na ne de wo yenya wo na nkwa akwa yi akra ade bi wo a efeo na nso ya to bo ase sure nipa dika hu da sure mpanefo hu da sure ye nika hu bia ya wie supre aya supre na nya dia abre to ni na ende ediko eyam good meda se eja ewie dia wo dia tum len and now we are monitor show no all the way from United States of America Atlanta
ɔse akra yɛ Krobea Asante awiamiam waba so na ase ɛne wadwumaden ne adwuma pa a ɔbɔ Nana Boadu also wɔ United States of America mu ɔse akra yɛ Krobea Asante a very good morning to you ɛnɛ me nso me monitor show no yankopɔn ɛnyɛ okese Nana Kese ɔse me wɔ London ɛna ɛna awie Nana Krobea me nso me hwɛ wo awie yankopɔn hyira wo pa wɔnyɛ okese no ntutu anamɔ nso mfansie yapɔn ɛna ɔse akra Krobea ma heburu awie yi yɛnso yɛde yɛntam abɛbɔ wo dia no ɔgɔrɔ mensa wɔ manso asuo nyunu o ventures for no ɔse akra Krobea awie yi yɛnna yankopɔn ase DJ levels ɛna ɔse mo nana asɛm no aka no aduaba no ebi efe abre ɛno nko a na ɛbɔ hɔ sɛbe wɔne ɛwɔ area no wɔn anum aku wɔn de wɔn nim de ɛdɛ enko wɔn ti de enye ya na very good enti sɛ we nipa na wokopie aduaba ɔno nko a na bodua ne so a ɛyɛ ahweyie adwa frempama ɛna wɔsi mo Nana Krobea ne wakan yasɛm pa yɛde kwa adwendwene mu nso ɔhene wa beauty ɛna ɔsɛ my dear Ken akra memo aheburu ɔhene wa ani o ɛnɛ sɛ woba agreka bura so a yɛnso yɛ wɔ ha ya yɛnso yɛtie o akenkan ru Krobea na Yaw Asante ɛnɛ woba Nas Gentle Kata Bremai Park ha yɛnso yɛ bɔ ade mu pa yɛ monitor show no yankopɔn ɛnyɛ okese ɔmoa wo na ɔnkam ho na ontutu mu anamo enso emfansie good ɛna wiadofo yɛwɔ ensemka na no bosomi ya yɛwɔ mu ne da ne toso nkono asɛm bi ɛba yɛnim anuanom bi ɛna de maami bi a ɔkyerɛ sɛ yɛfrɛ na kuamansa ɔde no ɛba yɛnim ha na yasewa ene yakua ene nanuanom ena eba yanim ha eba betena ase oba de achia me oho akra me bo ha den ababa wa yasewa woti kurofrum woni ni nua yakua ene ni nuanom nkaye sa o kai wonom asem no okay ma me mo awudin ni bi omo se wo mo nananka nso a ye frɛ no maame bremu wuo saa danam ka se ni din ne ye mede ene die baby a maame bremu wuo twɛn yɛn na nkyɛ ye bɛsa frɛ wo ama waba studio ha bio sɛ ne na no betie bi no ene nso wo bɛsa ba studio ha na wasan ba betie bi enkwadai bɛkyerɛ ye sɛ omo nana bremu wuo ɛwo mamunan ɛnan no ɛyɛ kwakunum tieku yɛwua ɛna akosu akontɔ ɛsɛ mɛma miɛnsa ɔbaa baako ɔbaa no ɛba bɛwo ama agyeman na yɛkan anuanom nan ni nyinaa firim efi a wɔn nana brɛmo wuo no no ɔwɔ no automatically akosi akontonkwa na abɛyɛ ɔbaa ɛwɔ mu dia aba abɛyɛ ne dia ɔbɛwo ama agyeman ɔdo wuyɛ no ama agyeman abɛteki over so no ne twotwomtwo ade ase ade ankasa sɛ wɔno nso afirim ama abɛka ɛmɛɛma no ase enti sɛ ɛma ase ahyede a ɛmɛɛma se ɛne sɛ ɛhwɛ sɛ afie no na kyerɛkyerɛ yɛ mu ɛdeɛ na asie entima onomode akua mansa ba ha no akra me da ase ye na nyankopon ase na yensrɛ yenkyia wona wo tie yen ne wona wo hwɛ ye enyina ɛsɛ tiefo ɛbɛkae a sɛ nenso ɛna wuti a sɛnea Krobea edikan aboboso no abusuan ɛba yanim ha wo mani ho hanto aden ɛyɛ biribi ye nana sɛdeɛ Krobea aboboso no wo mamu miensa ɛnan ọba baako pɛ ene na damu anokwa wono nso wo ọba baako anokwa sabre yi abusua no de nyame anim nie omunyina afiri mu atoa nananom ɛwɔ ensie do na ye nanamo ankasa de na yese wo mu afiri yi na ba betena ha na wo mu nchi ne de yenim wo mu nchi no
na emu omo no ayenim omo ne de ne jesa ha ne de omase no ahye na ahye a adan ene mani ho ancho bibi maame bia na yesusa no yebeka ne se yenua visa na yemu bi de na ebi che no na ebi su ne ne boti penso wono so chen yemu bi na sene yenkane na yedodo ye ho no na saa maame na ne maame bi tukwan na wode no ba maame wa akwantuo ni maame wa ne nana ne tie ha ne nana na ne nana ede no ebre maame se onye no na one no entra enti de empanifo na wom kwai dom che se na wom no de wom chen saa maame no ya ye head anwo kenten ketua bi kura de ma no se ye kwa afuom aye won kwala kenten na wom ne nyina kwa wom nyina na edi agro omatena efie yi mu a kama se anuafo na nansen a eye nia otwato eye amagiman a oviye nko ye oba ase no ono so oba asase so no wanya yefono anwoba nti ono so afiri mu nansen na ye ni wie a ye bepa di obedi ade no eno na abusua ne se nia ono no eba ya obetena ye nana no enchen no ono mom na eni ade no ana abusua nso se dabi mema ma no so wo so wo mpene efri se ma na se ahyede a ene wo mema ma no so wo di ade a eyeye ndi ko so yi wo mu nua baako abusua sita wo se ebire bi anko mbehia saa bre na anko so wo behia no de ehunu ya ne se wo mate bre ne so se nke ye bi a mefa ne se du baako a no nkono yesi awie ya tushire ya amanfo boy ne nyina nkoda afa de yeni a yetifi ho kra no maame kra otifi ho kra no maame se ontu emfirifi ho kra ya omudwe ho a omonte ase omude omugidi se omu ye mema ase na emom se mema ase ne se nke yese wa amase ahye na omu wade a enka yedibia eyi fi se mpani se train kan ne enka se owo emefa nko nanso maame de ne den age efie no afiri omu nsam a womu dwen ho a womu enti ase akra wei ene asem no tofu abo a womu de bedai good ya se wa wo ho te sei ba chu nyame adom me ho ye okay me ba be busa wasem se enti die pa titire me yamunti a ema mode akua mansa ba yenim me be busa asem no badansa na no danu ayeshi aye no knife na yeda bay mompe the exact day ne mame ansa dabe na mo ba ha no ya wada good ya wada no ye frɛ abrewabre mo wu se omra no metie asɛm ni bi enenso ye be frɛ no sebe eye nase asɛm ene ye kan na ye kan da na di yamido brawate abrewa bra enne onana anom eni wunti asem ena aba yenimu yi ti sene na ano ya wada no wo yoma aye no enne nso yo no saa okay that's you bro mami bro mo wo ne nana anom awura die pe 20 ena modi akua mansa ba ha ka maninti bi yo me pa chao mo akua mansa ntena se mame ma ntena se me pa chao die ntia de mame akua mansa ba ha no wonu ni gina so se pe ma ba ntena fie ena wonu so nya wo baba entina madawro ma de bedam entimu hia se ye be hu ni pakro hu ni fie owo ni fie ho ti akua mansa nya busuani me pa cho dabi mo de mutumi kire mase me pa cho enti ono nso nkire na se me pa cho die na abetitire pe nti asese mo hia asekire e wo fie ho me pa cho ye de ni enim se sabe oho ne tena cha mo dane nwia ti e fa ne se ki enyina ye nwia mo na se ono point se be ma bant na fie ye ntu ne die ye ntimi nta ono so ye me na nchinyira ti ono hoho no e pese beje mo na na ja ye tu fie o ba sa de na ble me wo so na obedi ye ho yam fi se wono
ɛna wo kwakunum ne yɛ wia ne tie kwa ma yɛn yɛbɛ firifie ho ɛnu nti ɛna yaba okay arofo awia yi sabre ya make say maami akua mansa ɛwɔ yanim ha mahu sɛ ɛdɔm ru bi ka ho studio ha ɛne abɔnten nyinaa ɛbrɛ ne brɛ kɔso no de ehia sɛ yebebusa bibia free ne hɔ no yebebusa maami akua mansa ɔho te sɛ bra wanim bibi na akasa agum nyame adom yɛde nyame ase sɛ ɔde wabɛka yɛn nsa ha nnɛ deɛ nti a ɛnɛ yɛasɛ wa yɛakua ne nanuanom ɛde waba ha no ɛne yɛabɔ no tofua ɛde akyerɛ wo no asɛm yi a wɔnom ka nyinaa yɛkɔ adu a wɔde bɔ wɔ woyi wo ho ano sɛn mawura ma wanom mɛn biribi no wobɛtumi de wo nsa gu table de koraa so ɛyɛ me maami omo nyinaa me maami nua ɛne me maami kontoni baba ako ɛnana baako me mu ya meya ɛna wo nana konto ɛne nana ko omo nyinaa firi man baako na mom me maami na me di nadia na mom abusia pani wo hɔ a obɛkasa aha sisi ade obi amfa abusia pani ma ha wo de ne wom titiri pa nti mekɔ abusia hwan na kasa abusia pani wa mpacho nyabotre idru ha why wada me buru maame sesei de emayi wo mai wunim wo mo bra wanim wunim wo mo okwa ya peka kaduru kakrare ana hwentia ma we bia no mo beto me ne me konstamo ana pepre kra ebe fio beto me ne me kon tina na wa pe biare why ya no wa pe biare ya ba se usudi obeti fie na mano tina me mo ya me ya onem be kon eno sese ye ya ye kasei maami wunim no wunim ne kwan be so minim ne se o papa efrifio mesi abusia pani na nkasa na minini se o papa ne frifio mi nananom ye maamienu ene obia ba weba na mi nanano no ye sifo eye mi nana okono omo wa abusia to mo di abusia koko ene sifie no tobo maame hwe bibi maame sesei de mayi kyerɛ ne sɛ wo wunye busuani meba mebusa wasam omo se wunye busuani omo nana ya wo omo sha ase free ne so eye bromo wuo ya ode ye bromo wuo ya me nana oye o nana okay enti bromo wuo wonso gitum se ne maye nan bromo wuo wo memenum ememennum hwan ne hwan de wunim ya fosu nana ko ya fosu na ya kete hwan no awura ayo studio ni e wono ate mpa chaw ya fosu oye bremo wuo ba ninu ya ba to no fa ne ya ni ba tobo sesi a me pe bromo wuo ase sese wo mo na ba be bokọ adu se wo mfiri bromo wuo ase enti na me busa ase wonim bromo wuo na bromo wuo no na se ne hwan nom na se ne yan okay enti bromo wuo ma no wo se ne omo yenum totom topa eyenum bromo wuo wo manum opa baako eye hwan ne hwan o nana kwakunum owo nana ya wia kwakunum ena tieku ena ya ba ya dai ena hwan ya ni baba ko ni afra ni ya dan aha enti ya dan no na wo ko twof ya fosu enti nana no se wo fa ne ya ne ba ya fosu ya dan no na wo ya fosu na nana bremo wo mo nana wa nwo obi efre na kosu akonto wo no owo akosu akonto no ono ne bane amachimai ona na wo kwakunum
ya wia tieku akosu ya konto ena ya adan enum na ya adan wo ya afosu ena ya adan ne wo ya afosu okay ena akosu ya konto be wo ama ageman ya afosu owe wawu ena ama ageman so wawu enti sa nipa num ya waboi wo firi hwan ase me free mami ko ni nua ne mami ko ni nua pa ne mami ko hwan nua ana konto ni nua oni free mami ba ko ani mami ko nana konto ma breme wuo e free mami ba ko ma breme wuo free mami ba ko hwan na ne mami breme wuo free mami ba ko mami ayi mami ko oni breme wuo free mami ba ko enti sesi asa mami ko no ono nso na ase we mami ko asini ye nyina mami ko no o fie obi ni da wo fie o wu ye fie o ni esie no mi wo fa kwa da fie o ni esie no mi wo fa dwuma fie o ni esie no ya busua efie sa ankulai o mu drai o mu papa no kura no wonye papa bia papa no awudi no obedi ye obekunkum nipa papa ni yawudi ni otu obi akotena mango o de sika okoda mu fie duo no role se ba en otu ya nti kura no enam emema na no ebi ma ho o mu sisa nsam wedi o mu ni akire o mu ankulai ya akosia se wa o te kuro from o papa kum nipa mienu unyina so de de unyina so de de o se menyina so because ye kwa adu na wo bo de enda ugina so se fie ni ye dia nipa kum no ho asem na meka wo se wo mu nkura no wo mo ye niamo anwanu a wo ma be ho lu mi se be bumi enti sa dompone no ewu wo mu tim o mu papa dompone no dabi ende menka misro ende menka because unyina so want to me and provide nyina so me se fie no ya media okay say afie na busia pani na fie no bi pia aye busia pani dia okay enti dia wo kan say bromo wuo ena ninua maami ku ninua pa no enti wo maami ku na se ena mu free okay na efie no eye maami ku dia ana eye bromo wuo dia ma afie no mi nananu wo koko na mi nananu wo ti adiem na ko wale adiem na akodi adiem na hine no won ka wie ti adiem na hine kodi adiem no o wale wo hine no wo hine enti wo kodi adiem no oni ne kunu ekọ adiem na enti adiem na wo ye mfiri adiem na ye nka wie hine adia asase no a wasi hine a mi na ne fira adiem na hine fie enti mu kodi adiem ra ya frinka wie mi na nako me busiafo bia obewi obia mi wo fa mu nyina enka wie na efire ya ni obia wa adiem na ho mi abusia pani na akwasida ho okay dia na de no koy nano yakua bra mama yakua international papa yin sore mame yakua ka asem bi me pese ne otim na uyi ano wo sa asem ne ho de mame yakua atena se etiefo nano yakua kire yen kwan a ose akua mansa efa aso eba betena onu fie ho ba ma mitie o ka asem bi mama nsa tie me meti hey say ye ka radio presenters on radio ya sebe on mon so sonsemfo so na baabi anokore da ene ode to a se me ni kan a ebi a ye ka three best ya me ka ho bi tie me o se o mo ba wo ho ne wo be kon ndra ka kire o se me se magi fie na ma wo tie de me ka no me nyina baabi anka sa asem no me ba cha me twe wansa waka no wonfremamu no esese be to sa de no e de to mfremamu obi anko gina baabi anko ka se na Krobea akra di nki aka sei me mete hodo me nko ne presenter me ko studio me di kai ko wudi nkwase asem wo sa asumba me so ya hwewasum me nso so nsamfo so enti wo mo say me ye host with
anger issues nya anger issues eye no kore no ene ye de to baabi eda ye kan nana bre wo wa ha ye ne ayeti ha yeti ha nyina abusia amabai obi a nkyene bo edane sebo a obi a beko and ye freye nananom ema ye nananom beso ye ndayepa ekire ye ndie yenye ewo nsemu enti ye asem ma ye nim entwa ne kodura hemfi a se ne ye ka ye no saa pepepe na eko nti ye nim de ti mimi nyina baabi ani ma ye ti hai obi nkodi nkomo nka nkire ne se me Krobea me se magifie e de amu obi ye de no kore ene to baabi a eda good yakua na ahema abra wanim dano okan wafidie so kire yen akua mansase kwanye fa so a oba betena wosewa akosua konto enchen meboa ede na akan kasa asem me pacho na meso an kura no pano asore afiri ne kwan no abetena ho enti meso na nka ya na mekodwom ti me bi free dem pie no na waba ho ne nana no ko no aba ho enti ya na meso ababa we ne nana ko akua mansa ne nana ko ne nana ne maami ko ani ko okay enti wa iba no na me nana meso afra me say memra na mefa konwa ma no ma ne ntena so enti me na mfa mama mi ko ma ne ntena so na mkofa na mde ma no e wone kwan no wedi ka ba ho ansa na wokofa akua mansa na ba enti me kofa konwa ne ma no enti de o kan se akosua me pa wo chew akua mansa ko yo de me fa so no me ntwa ntro de biala da me kase awrade ane wonyam se me ntwa ntro de biala da me yepanimu se me ntwa ntro nya me otwa won tia meka enti wa ma me kwa bijan na akua mansa se de wo sia wo ha no se me soa na me so no mu bia ma no amena mfena me tena ne nchen ya obekwa akoto ofim na so maami ko so obekwa akoto ofim na me so asi abana me de mentumi na wa wodi wona nampo wo so atete na me asabie me ba ka akwantuo mu na me kofo obi ba betena me nchen de me so se de wo ye on sa na me so ye de obeba be ye me eno ane ka wo kan ka o si de me ma me kura aka se me nya de me ni bia entene fia efie no ane ade me ni bi dia nto ane ni entene fia eno kan ye no sire no eno kura okoi esa ba bia me de to so mprensa ansa na okofa akua mansa ene na be fie ne sanity okay mekwa mansa so ama na yi ne ho ano na maami yi sese ye hwa ase baby asem free ene yehwe mona na bremo wuo ene ye ni fie eye no kore se bremo wuo ni nua ene maami ko me so ma nka nchem se ni nua na oku mente da se ni nua na oku dabi onka bia nchere me da okay me de se fia wan ya wo me tu fia o ti me fia na matena to sa me ya me de tuwe enti wo beto na bremo wuo me beto na bremo wo me munum eto me na bremo wuo na adwa kwadu na me wo to so asa na me na ni wu okay na bremo wuo no ni abusuani bia me na busuani wonu nko akra na ti fia me do eni semfo ene on baba ha da wo fia o ene ya no motena mu busuani bia no obetena me na ne nchen me se me kan hye me kasha awrade an wenya me ni ntro da e wa asase so me di ntro kra nya me obetia meka ma me hwa de be se na maami ko enye bremo wuo ho hwea edi ne besi se akua mansa maami ko abijan na ye apuobi e de na ma no so wonhwe no a bremo wuo ba ne de na ebre no chest de na sie ne se na ye ne yonko na odigwa wo ye dwadini se me digwa nti me customer for so atiase nti bia ebe fa ne se ebia ba ne sa no ene bia onu misa na danfo no to de akora ne bre na mane na tena tata so na me so aso kwakwan so kwafa bode no otonton ne ma wodwom enti ye esi afana mka che se so ai se sa na tie de ma me ya ene ukwafa bode no wo kwa finfini ba wotete enti so de akwa mansa na ba abrewa ene wone ne nyedai enya adwuma no enti no ne akwa mansa okwafa bode ba one na netete etiton bode no ansa no wo ji meso adwa no ama so anso abetene fi enti akosua konto enye ne maami ko dabi na ne maami ne ko enye bremo wuo nua ne oku me dia wanka bia nkyere me da me fi sa me so anu me na nanu kwa na netifie obia metena ne nkyai
me swadu me na nanu kwa na ti fituo mu obiara no hobetra ne nchen okay ma me nkyere wade bi me nana ye frɛ na amapokua wudu me de me de ye mfato ho na atwe wadwene de aba baabi edu no owo ye no ebi afifirim ama aka de aka good me ba beto me nana amapokua no minim sɛ me nana baako ne ye frɛ no oluma PC oye me nana ba nua minim sɛ kwadwa agei aka baabi PC nso aka baabi nyankopɔn fo mu kransie yi ofa kwadwa agei enso ye me nana ba nua minim ena minim sɛ ofa kofi ono kra de de abɔ ne nsamna ni weekends burger no ta aba twapia se weekends engineer frɛ ni weekends burger on de otiase ono nso ye me nana ba nua enti sɛ ye ka nana mapokua na busua ye betumi a rely on ofa kofi PC enom ne woni aka since aye wo fie ho na wo so wo gu bremo wo na so idie de beye bia wo benim bremo wo abusua enti na bremo wo no oni abusua ono kwa na atifitu no ni obia ni ho no obia ni me nana ho aha me pe ho na abusua na oni abusua ni bia wo no ho me ho abusua ni ka ne ma anu oni atifie no ko nya ma mi bremo wo ni onya ne ba nya ne nua enye ni nua dabi enti na ya akosi akonto ne nyonko oni ni digwane oko saa na netie me nana no tie ni ye ya de yakua mansa wa wasem a wokan na mde busa wasem ya de yakua mansa bre akosi akonto so ne ntina okay maami ko ono na ne dian ni akosi akonto nti a wode akua mansa bre ne so ne ntina na kwa ya danfo se na meka dwadie na asem na meka enti akosi akonto mom na danfo ni oko enti no oko de ene ne bre no se me woni me nana no me nana bre me weni no weni bre me weni no weni ne da weni mo bre me da weni no weni bre se me nana bre me weni npa me ensa be gina se weni bre me weni no weni ne da weni bre me da ebra wo ba fie ho no adi be sen me nana akua mansa pa cho ne no ya baya ya straight ne kaba straight ne kaba straight ne kaba no enti a kire se obekai ensem ekoso dia wu kan nti na mebusa osa no okay obakua sabra wanim bio watie afri ya akua ho kwan a ose ofa so a oba betena afie ho bibi akai wo wadwem ohine me wo fa etifie ho watini da ho me wo fa ni ba wa sesi amika sei me wo fa tifie ho watini da me wo fa wo ni manyina wo fie ho wo fa ye Fred say ya boni din aja kwa dan wo ni manyina wo fie ho ba ko wa aya wotia kire be fe na ba me wo fa fie ho ti chese mami adwuma wo tedi wo sitie no ekwan ben na wo fa so a wo ba fie ho afie ho de me nana woni mami konto nyina ni ba ko ye ni afie no me nya hoho me nana da ho sa me kasai kwa ben na wo fa so ba ebetena afie ho me mami fie etime de me mami fie na mbetena wode me mami fie etime enya me nya hoho kwa ben na afa so betena afie ho unyi masemisa na no still wose kwa ben na mfa so so betena afie ho sa me ba ye no me beto me nana breme wuyo me nana breme wuyo no me beto no na beto na konto ti na konto no ni dwa wodi anyina me ni na edie me nana no a sesi ya metwe edwa kasie ni nyina wodi maami a ya me nana konto mi didi na sisa wana pebe mama mi wale ya mi bibia mi nano mi manyina wafa won akua kwa be na afa so betena afie si efie no ya mi fie mi mami efie tobo wo account a wo boy no ye kirase broma wu asenko ena mami ko nso asenko si ni pe o mu ya ni pe mi meba wa kire se wo ye mami ko ase and mami say me pe so papi tese makasta mama busia pani Dabi tobo kire mase ansa wo de wo wi a mama busia pani aba mami say wo
maami ko e de obre ne so akonto se wo ha no enti wanye wo ne ntena anya ne kure papa enti bia na ye no kure no en na mpesa o kire me se me maami no woni na konto me ya wo mia na konto aya na ya wo mi ha ne ya mbibia enti ya sheda fa maami no tese o emami enu wo mu ya emami enu ba ko ba ne me na ba ko so wo mema enti me maami kura no wo sa na kuntoi ena de me ko sofo o de me maami ko sofo ba de se wo ena onya ye enti ya efio ne ya wo me ni na wo ya wo fie ho ya wo me ofie ho na o ne maami akosu akonto nete o ya wo me no se me na no na me ne tie enti ya mfa wan free baabi na bre na ba ya ma ne betinai chesa ba ya ne de me free wa me maami nka ade mra no tie nka wi no tie na maami tu kwa kakra enti o tu kwa no ya ne awa no de eye bibi ento kase me free fie wa opoa se nye fie kwa wu free ana wu free ho asem na mebu se yo ono wa ma account se wo o maami tu kwan te se de wo kan enti ya no kre se wo maami no onti se fie hobi na wo maami ti baabi ansa no wo tu kwan no me maami okwa nana okwa wale enti he na wo ne wo maami ti ansa no wo tu kwan me maami ade anka wie ne nam ne tie na me ya tenka wie ne na maami kwa ade mra enti wo maami tu kwan no de uja maami ku maami konto sa me yanyi me nana no da bia fi on wotia me wo fetsi ni fi ni da ho na me wo fa wo de odi me nana wo maami tu kwan nya wo ne ma okoro na nete ene okoro de obre konto wo fie ho anya no kure me ne konto na tna enti wo maami tu kwan no ode uja akonto straight akuya ya samami kasa asem wo ya wo nso beyina no sen o se ne maami tu kwan no odni ja akonto straight enti ko na ne obua ne na ko me aspi me na ko se kan babo se me nana me kan san babo se wo ko no e be sra me so akonto en wade ni bre no me so akonto be sra no kema sa kasa wo bua me so akonto ade amra so ha no wo so awo nana enti yakue wujitum se memena bremo wuo enye ni bibia no ni bibia no yani bibia no na ni aden ni tumi ani aden ni tumi amanfo otio amini enkawe ademra ne ya bia fo enti enye bremo wuo nuande dabi na wo nim se bremo wuo na nuanom ne hwan me hune ni nua bia wo fie ho me na me dim na na achi ekwa fo me hune nua bia wo fie ho enti na bremo wuo ni nua me hune nua bia wo fie ho me hune nua bia me fie ho no ne ma e na achi fie ya wo bremo wuo ba ko pe aha me busao wo ba ko pe me hune nua bia o ka no se ko wo nua ho aka wo su nua no be fie ho me na hu enti fie na ye bremo wuo dia ye bremo wuo fie ose ye abusua ko kokko bai na sia kokko bai abusua kokko bai kokko mi ka me se sia ko ne ma mi ameti me papa ye sori ahen ya tie papa boy ni akwa greek ho akosua kokko dia be sna kwa afuom en wo tigdie me so awu ye no ti me sister wu ye no ti kokko ni die wo mo ya ne akwa first kan ne dia bre no e papa sa se o ma do ye kokko en wa se me sister Winston no na no ogididie wo mo kwatia ne dia bre me sister me sister no ni me di nkomo pa o wani me di nkomo papa amajuma wani me di nkomo papa hwa kokko kura na be ma no ti kokko ri sia ne ba kura na oba wa no de afie o si gina ho be ma no o fie kwansa na be ma ndi kokko sika na o ma busia panyi ne metina ha mame mate trase yakua trase men sorry arofoni adehye aha ye 102.9 but you know miss ende ye wo nana usu meba manana ntena se sana hene ya ono na sese wo hwe akire dia manana nom e wo nkawe ene nana
enso ewa ha kyerɛ sɛ yɛte sɛ asɛm no nso kɔ na nanim da oyibusuani nso paa okay enti yɛbɛkɔ na nanso nkyɛn ɔpanyini for the sake of record udi de say kwabena boa mpachan ufiri he mpacha me finkawe enkawe o ye hwan dan wo ho adi me abusuapani mpachan enkawe na wote me pacha me wade mra ade mra na wote wo ye abusuapani ma wane abusua me abusuapani ma me abusua bɛn enkwa bi abusua abusuai nkwa bi abusua na abusuapani no efie ne ye mienu ewo fikese ho na ewo fikitoa ho ti me mesum fikitoa na na me akosum fikese fikitoa de wo hen ene efie ewo hen ewo nkawe ho a ena fikese mu ne nso wo hen ewo nkawe ho a enti wo ye fikitoa ni mu abusuapani enti fikese mu nso abusuapani wo ho okay maame bro mo wo yi a ye bo ni din ofiri sa abusua yi mu pachan sa nkomo yi a ye die ya kwa papa mu nim no okay oya abusua panyi e wo fikituam se de wo okay wogitum mera de kwesi ni se menye ntum so ya abusua panyi wo fie kura nipa wu okwa wo mba meso akonto na o maka nye nkyeremu me pese mi kunu se banya abusua panyi wo fie okay meba opanyini sa nkomo ya ye kan wo de na onim fa ho nti a waba ne medase de menim fa ho ne se me nana ko ode okwa wade mra na okwa wo ye wade mra eye ba fie a ne nana ko de ya ba fie na ya ba yi ewi a na nana ko okwa wale ne ya sa akọ ya de mra nti koduru ba bi me nana ne te tetre ahye ba ye ne ja hye manfomfu no me nana ne pompo bo ne menim na nasema mama ko bo ne nua mama ne no mbe fa no de ne konkawe o mo de ne konkawe mo so ma ne ma de mra biem na namfo nyina ahye adidi mo no me ba nkawe no me na tie ku a me bedi na busa obdim dia busa pani no on so ma me nkotena de mra on so ma me so de me kotena asa hwudwuna ase nti menim na na ko som na kakra me film ano me na me se ma ba na so ma me ma nti me dwane kora ne bae nti fie ho no ewo mo na me wofa kwa da wu ye na na mbatu wo na bre mo wo na me sa ketekete mo wofa kwa da wu ye no me wofa kwa da be ka me nan ti mo wofa kwa da wu ye na ye busu apani se asa ma ni kwa ko yidi obedi ade aba ni ni aba akonto adwene ho se ni na kobla wansi na dabida bia o mu wu a ye mfa fie no bibia wa busu am nyina mfa ma me ni de me si abusu apani ni na me se me ni mpanifo wo ho me wo fam wo ho me ma me mo wo ho timini ti ya na me sina na me ni wase o medi ana me twifa so na me ma me we mu ene me nua no me ma nan no bia ma wo ho asem bia maka bia mo ho adanse no mo sa me abepa ma chew o abontre na me sa bam na na manim sa afa de medi na kwa blawia na sa ta no ye sana hene na kwa blawia se mo nka na ne sida bia monika o makutum anim na mmampa yinhira na mkokutum na nanim no bompa yinhira me na me dia busepi o ma be 15 years na me na me wade am na mtie semi na no anya kolela wawu odin du doctor wawu dia hin na ewu tie ku no mema ne nyina san ka ono no ne so wawu tie me ba fie no ye dia ye ntutu ye na ebusa se na ho na ejina ye tie ku ayi na konto tiase na mble me wo ba ko no wasi tie ko aka to se me na adwene ho se dabida bia no akura we ne mfa ne abusu apani nti akura na se ogina no ye na bremo wuo wo ba ko ye fa ne konto enti na bremo wuo ma ye enan ana se num dia me beto ye ne de enan na mbeto ye me mpie mu de wo nim se bremo wuo ma ye nan me ma me ensa ba ko nti ba ye no me se to ho ma me akua mansa nso ka adum abusu ato wani wanyini chami to aso nti ye no na konto se abusu apani ka to hodi akura isi ho dada so wa ne oni abusu apani nti e ba sa no me ye se o musimi ko pa abusu amayam na yi na me da bi me na no ma no ba ko wo bo asikurum on papa wu ye ona ko mo na pa abusu abae ye wi no
ya ma say papa na de koko ni bi ma ne ma utwa bi ma busia de say na tie dia the man ko pa busia me yon papa yi o mu yon papa koko na wo ho no mu kofa o me kan na ma ne de milika ti we na me ni aba ko ma sabaka kire me say wona na de wadi ade na otu ma wo me say o mu ne ko pa busia nti ho na me ko pa busia be yam na yi ya ye wie no e ka ba ye no obi antibi na me fa aka no ifa aka no me am fa aka ni nyina na me na no shira me so aye ho papa ma bobla nti me fa aka ne wie no afei edidi mo a na me nya ba se me ntu o mu fifi ho me na wo ba ye no ba ye sa me na emema na no obi aba ntifi ho ba wo mu de mbeto mu fi ho me yesa me to am na ensamanse ti me ntu o mu ti me se me ntu o mu no kikiri ade bia ntokwa ti me ba fie o maka radio so me ba fie na mba na mko hu abrewa na wade am se dabi ma me anya krata ma wo na obi antra na de am kopim so bewu ti me ya krata no akoma na so prince am ko wo krata no court ayi court ani mo bota happens na me de ba mam na sign na me ma wo mo so sign di mo ana me ya ba di me ko nka na na be ho na kunto na me na obaba akopele wo mu no wona so sign say obi da me no dia o mo ntenam na me ya ba yi e de me ko nka wi ahemfie o maka ne ha ya se etie pa ya record yi ona mo me ya ba di me ko nka wi ahemfie ga wi ahemfie no nka wi ne hwa asem ma ya twa ho kwa kere ekoko ba busuminsia ne ya mfira asem ka wi ne hwa no akuya onto no fie wose o mo ntena fie no mu na emom o mo nya bi kwesi a ya busua fie no madana to na nka wi ne jeje ya obi apipes no mo ka wi ne yi asem ma de ma hene sa de ma hene mo fa asem no nko we na ya obusua fo na de ma hene kwesi esi asem no fie enti mi na ko no o ma meti ase se wono ne ma me ne wuntam ana nti ma me blame wo ne na tete no na ma me blame wo ne de abusua kokoo no esi abusua fie ti sa me ma nan no obi ne ho otimi de fie ne be ma ne ba ma yan hwe o da na ko e ma wote ase se blame wo na tete no nde dia ni blame wo ne ma me ne blame wo ne ma me nua ne blame wo nti ne ma me ne blame wo ne ma me nua eni blame wo ma me koyi ne ma me nua eni blame wo enti anya ma me ko nua ne blame wo dabi mami ko ni ne mami no contradiction bi pia enti na me say busa o ani de won say me fie ne wo form dabi tobo oya busua panyi sabe wotena na bi na so na wo nsua bakwasem wo hu abakwasem na ukoduru ahinimu ni e ka kire o say kire wudua na wontumi nkire wudua de ko honwan ya obenya asem sabe wa ya akwada ketekete kura no a enti ne ya wa busua mu panyimfo wo be dia dia ye kire wa bakwasem wo ewu akonwa ho enti dia wo kan men ka se ma akwada wonya akwada obi a wo aba be di panyini ade ade sabe panyini wo hokura no a wo hye wo wase enti mi pese mi hunu free wona ya busua panyi ano se maami ko enye ni nua ni brebe wuo na emom eye brebe wuo nua ba ene maami ko sa na te ya brebe wuo maami ni o ase no anuafo mienu brebe wuo ne ma ne mema no na ayi no me na ko ase se ye hwe brebe wuo enuanom kokko ne ya fo ne ya fie ne ya brebe odi abusia kokko ne si Matias dia me pese mi hunde se dia wo ka mi tie ni ye o dia pese mi hunde se brebe wuo wo se ne ba ene maami ko ne blame wo ba ne maami ko omo nyina mfi blame wo no ene me maami ko maami no omo firi ayi ye funu kurom enti blame wo ne de ene maami ko kire nua nua blame wo maami nua ne maami abusua waka anu mienu o nka anu mienu waka anu mienu maami ko blame wo no ana muntwa mo reverse man nem wa wo se maami ko ne maami nua eni breme wuo enti ye breme wuo ba eni maami ko kire se breme wuo kura ene tete maami ko sa na tie na che se eye breme wuo ba ne maami ko na mo benye breme wuo nua ne maami ko dabi sa na tie to aso akuya mansa ose ninia pa ene maami ko papa ya busua panyi se ne ba ene maami ko kire se maami ko breme wuo na tete no ene ye dey enti me bedi abusua panyi no me na na odi me di abusua panyi no
ɔma mɛfo 15 acres ɛyɛ wɔn no ankasa kɔgye ne n'asase na ɔde ka ma busuapani no na ɔde nkawe afie no nyinaa ɔmo kyerɛkyerɛ me dan a busuapani de ma ahan ɛna no so ɔmo kyerɛ me ɛna ɔmo saa kyerɛ me nkawe kokoofuo nyinaa asade ma me nti me nana pontɔ no ɔkɔyi passbook wɔ dɛm adana me di adeɛ na ɔkɔyi passbook edikali kokoo no nyɛ wɔ dɛm de blɛ me ɔde blɛ me na me se nana deɛ duro no meyɛ aberante a metumi kɔ baade mentumi mɛfa fie agyapadeɛ anaasɛ magyi koko mɛkale koko no mede akɔtena deɛ mmra di nti mu fama nana no na mokale a ɔdi ɛna ɛbaa saa no mekɔyɛ ɔmo nua no tata wo ma mekɔyɛ pipa ma wɔ mu no ɔmo aka ne ha mekɔyɛ pipa ma wɔ mu no ɛfiri hɔ no me nua baa no asɛ yɛntam nte da biaa ntɔkwa mewura fie na ɔmo didi matam na ɔmo sese me nkwasea na abusuafie nso de gya wɔ a bɛrima de abusuafie gya wɔ a ɛnkyerɛ sɛ ɔbɛtumi de ama ɔyere ɛnkyerɛ sɛ ɔbɛtumi de ama ɔba ɛyɛ bibi sɛ asɛm bi si fie a na yɛbɛfa bɔ abusuapani anaasɛ ɛdan yɛde ma ahan wɔ anim no abusuapani gye ho sika a asɛm si fie a na watumi de biayɛ bibi ɔma gye ne nyinaa mfiri me nsɛm me maame yɛ ɔbae ɔno ɔbae ne de ma de abusuapani ama gye man wanyɛ yɛforo anwo ba ɔba me hɔ wɔ adeɛ mmra sɛ ɔbɛkyea me na ɛsɛ na ɔde me wɔ fam adeɛ ampa ɔbɛkyea me ɔbae wɔsan se me mpɛ ka sika ma ne nkɔfa ne nneɛma wɔ abigyan ɛna mene ne nyinaa ba nkaweɛ ɛna ɛkɔ de ba maame hɔ wɔ nkaweɛ dwom sɛ ɔne ne de ba maame ba bi na bae ɛna ɛkɔ de ba maame hɔ ba no ɛna ɔmo kyerɛ sɛ ɔboboa mo ne hwee ne ba ne kɔ ɔne hwee wɔ abigyan ɔkɔ awɔ ma bi na ma ka sika na fa maame no nti me maame ne baeɛ no na me nua akura man san ka kyerɛ ne sɛ ka me tɔ ne fie na ma wɔ mu ɛna me maame ne me nua akura man san bɛyɛ wine na afei me ba fie a menya asomdwe nti me wɔ mu na me hunu sɛ maame wɔ mu ɔmo yɛfrɛ me sɛ ɔmo si dan ɛna mbɛba me nana mama ne sɛ ɔmo stop wɔ mu bɛma fie deɛ ɔmo ti na ɔmo ti obi ɔmo ntimi si dan ɛna yɛ stop wɔ mu efie no deɛ tie ni me nana na ko ne kɔfa ne banka awie no owu nkawe fie hɔ a ɛna yɛsie ne nkawe fie hɔ me maame yɛ afra owu nkawe fie hɔ a ɛna yɛsie ne nkawe fie hɔ ɔno kora na ɔwɔ adeɛ mmra yɛ adeɛ bɔɔ no nam ha kaade no bɛto abusua fie mu ɛna ɔtena abusua fie mu na ɔwuiɛ me nua ka ebu hɔ ɛna ewu me wɔ fɔkɔ adan ɔno nso wu abusua fie mu hɔ a yɛbusua bia ni yɛde hyɛ bia ni wɔ ada adeɛ mmra da me nua ka ebu hɔ ɛna owu bantama no na satam no na nkawe na ɛteɛ na akyi na ɔkɔ akura nti ne yɛmɔtwe ne mu ɔnkawe nti ne yɛmɔtwe ne mu ɔnkawe nti ɔmo srɛ sɛ abusapani menya yie ne ɔbantama yɛyɛ bantama yɛyɛ yie ɔbantama bi yɛ nso yɛsa de funu no kɔ yɛ kuro mu nkawe na yɛkɔsie funu no so wɔ yɛ kuro mu nkawe yɛde hyɛ bia ne ɔda baabi kɔpem nkawe nti medi abusapani na ɔmo gyegye me nneɛma firi me nsɛm no ama menyɛ dɛn mema fie nti me nana me soa wei no wɔwuiɛ no ɔsoa bɛɛ me maame konto me maame amagyema wɔwuiɛ no ɔbaa panyin ne baadeɛ m na bɛfa me na me sɛ me nana wu ɔbaa panyin bɛɛ kɛma sa me nana wuiɛ no me nana da pie mi asa ɔde maame no maame no kɔmode no na me ba fie na maame no de me dan na ma han amagyema ɔde me dan ma han ti me abusapani na me ba no me nua yi me ne yɛ aka abusapani a me ba fie no me de me dan ma han na me ko wura ho adem ana me de bag kosi ho adem me mma ene sɛ mama nti amagyema ewu yɛ no wa mama nti amema ma na yɛ nan yɛde me di adeɛ nso no me nana kora wo nwo na me somo mu sompa ɔmo de fie ni ma me no amema na ne nyina ma wo hɔ mu ba ko pɛ mai ɛna ate ɔmo ho yɛ saa ne ma we nti abusman ma yɛnhwɛ deɛ bi maame brem owuo ɔsi yɛ abusua gya padeɛ ɛna ɔde sii saa nka awie fie no okay na hwan ba ɛne maame ko no na yɛ ni nua paa ne brem me nana no company sɛ me kyerɛ me abla paa me nana yɛ ato badene ne bi ana amaboro me nana ma ato saa badene ne bi saa badene no me nana ma no to saa badene ne bi ansa na brem wu maame ensa dinna mate enti na maame ko ɛyɛ hwan ba maame ko no ɛne na hɔ no na akyɛ kakra amabono mesa amabono na amabono
Same no. Ose nine unsu si enti eya nyabotre menkasa de onim no aka ye ma wo so a menkasa enti wo wonim se brema wo nuanom eye ma nko a Pachan. brema wo di kan hwan bio Ayi amabono ana brapa ena abna pa Pachan. enti saa kokko a wo kyerɛ sɛ yɛse brema wuo ade besi saa nka awie fie no na yɛ hwan kokko Busia koko ɛno na sisi ɛda so wo nsɛm no abusia koko no de o matete ne plot de me na nkɔgye ne kwaya sie no na ma me 15 acres sisi a ekurato kokko no nti atete ne plot enti saa ma miensa brema wuo amabono ene abna pa wo mo miensa no ena amabono se ena maami ku efri enti maami ku no no oti brema wuo fie maami ku no de okwa awade mra ba che ho no kotena wo ne manyina enti maami ku ase ena akua mansa fri ba che ye nyina mesime fri hobi onso fri maami ku ase ba che okay mate medase saa samu a abusua panyi akan ya se wa na ya akua hwan na peso yi ano momienu hwan na peso yi ano abusman sore ketekete ya akua sore tena se kotena ba bia na onua ne te no na ya akua kotena ho mame kwame monhwa mame wae na adofo ne adehye 102.9 ene ensem no typical busuasem na enti sane ete saade a breba we sesei ya benya kwabena boa ya wo kire se obedi wa wo ba tieku ade kwabena boa abe kire ye se na wo anuanom miensa emienu ka wo ho ye amabono ene abna apa enti wada me buru sete saade a fresa nipa mienu ibe ka wo ho na yenhunu de wonom nso beka kire abedwafo na yehunu asem no mu se baabusu asem a ho ni kan hu da bia meka especially the ensamansem wom se wo ya ho se mani eden na nya nokore na obeka ye be frew I'm telling you ebiasi manim happen ye be kan asem no bi se ya opanyini no se ne no wo ye ene se ne no wo ka no se opanyini asem idie efri puase na eba nanso mfuturo wo ho wose ya sa na tie enti se ye bi mo de se ya amani tuame hwan na se ye mfre sama ye fre omo waba do mo wodi oba ha na ano ya wada na ne waba me so wonko fre ama bono ne abna pa sete saa enti nam de ete saa hye ho no tie ba saa ye nyina ye behu na ye hunu di wom ya sewa asemu a kwabena bo a eken de na muyi mo ho ano sei me pa chaw ize sei de kwabena bo a kire ne sei eye brema wuo ninua amabono ba ene maami ko enti anuanom miensa no abusua kokko ena sanka awie fie no ye di siye enti se ye ka eye abusua de na nya maami brema wuo dia enti wuyi wo ho ano ana ebeboa okay me pa chaw o ka sa me ne nya adwen cheza me papa kwa kunum no wa yakofo so me enti kofo so me no ko bia bi kura ma papa wodoma ho no ko hu me maame enti kofo so me papa eye for my womb na me nana no so me nana bre me wo maame fe na ku nya ako wo mu nchi ni asen to ba no ko so ya efie bi ma ye fe maame ma aboa efie won kawe enti wo muti wono me papa eye so me nam nana ni so digwa e wodwom enti ma omo ne nana kofo e maame ne ntam no
me one ya dem to ye fe masomen ekoye baako ena wo hene ni twa plot edema me na nabre mebuo enti fia no kokoko bi ani ho kokoko kitua bi a me papa eye no bro no bi se fa ohwede yeso eno ti ena me papa nwa baako so wo bi e fra no kobla no eho eti sa me bla ya woti wo ya me fa ni sa me bla che se oye be mo sa cha me kakra me bla ya woti wo ena me ni sister mansa ti fi ho no a na sister mansa nkura ni nyina obia ono an ye dina begu no so na ayi oba panyini na ni sister panyini ho so no so me kwa na minimu ne da kana nsen yen ena ma bla isa me papa mi atie ku no so na ni afira ena o se akwara ni ho dwo me fa no na kwa besa no sa me fa no na wadi di me na ase na mansen ho ha na kakra to tene ko sehwe edi so manager pade a ni sawi kokoo no na asam de wo kana wo yi bi firi mu wa bla ya no kura na wo ye tie nyame e bla me papa na di ka wuye na me papa ya wiye we to kan papa nwa na ni efram so wanwi so wa banwi e den wom di bibi a che obi so wa banwi so wa sunwi na krata no de ntia man ka so nkoye krata no wo frɛ se kwabna hwan na ka kire nso nkoye krata me so wa konto enti ugitum se krata bi wo me pa cho krata bi wo wa se kire o ka so nkoye krata no se die sister we si behave no ana ma me so wa ka se da chi woni wa ye be ye mobo enti nkoye krata no emfa mayen etu ane na ka no na sister ibo wura dem wo na konto so nkoye krata ma wa mo wo so nkoye krata ma wa mo ti ma bla ibufu bu ni sister on etu oni bisa eti akwa ahimfie baako yakwa de to so mi ni efre sister wa mabi ena nkawe ahine di firi mu tobo maami akosu akonto ene ka kire kwabena bo ase onkoye krata ma ho na da chi woni ho a ye ya nkoye mobo kwabena krata na akoye na wei mpacho krata no me koye ni se omuda wei na nkawe hina je ato gukura oje kawe ahine kwa so asem wa antra so beba o nana ai maami akosu akonto ma aye krata ne sen krata ne masem ni me ba na mo ba mama ne se me nuane so betumu me nuane so betumu de bia obetumu okya mansa me ne okya mansa eso obetu omum ba ma bank ya akua nom ne na se ba ma bank na fi nti me ba na me hwe de se mo matu abro ne ba o ma yesi na me hwe de na me se na troubles no do so o mo da mi no papa ye o ma bro o ma ma o mu fie ni bi akwa be obua na me mana nunsi mesrao na la o papa ti ase no papa ba ku kasa mitio nti o papa ma mo bi me de bi o mo de srede etumanim enti mesra na me boba na ba pa na ma ne se mpesa me de da mi no e ma wo mu na ba pa ni so opene so na me ko ye krata ase o mo da mi no no mo ntina me ko pem tama o mo bewu o mo wu o mo ntimi fa ma o mo ba eno ne krata ni mu asem why na timu yi me na betimi na hwan bi o timu na me timi ye na o mo system ye why na timu yi me na o mo me pa che se anti ya kuya timi anti ya kuya oni sitimi oni sitimi ya se wa wutimu krata me kwa dia sma o kan ya o ka se na konto ka se wanya krata ma ye ntema ye kwapum ta me bewu wo se je sister ye trouble sunti e no so on bese da chi na chi ba basa etu wanya krata ma ye efi na o de ma ye atiefo meba na sabe sa wo hwe asem wuyi a account no aba begina mienu account no abegina mienu abegina yi sabe ye ti asem no ye de yani yaso ye hwene akwa no nyina ne ye de sem na ye hunu ba bia asem no eda patrodo ba Dr. Hepa Plus abedru enne ye benada se dru benada ye dapa kire se ye pe Hepa Plus Pavi Plus mosnubi na ye bobo ma ebua ye nipadua sebe sezei yade adoso atu atese ewo mfremam endi so yi onipa na se wote hɔ a wan hweye yade betumi afiri wawra won ka bi nhye na de wokɔ enso na onye hwe wachi o enti ye ba ni se yi a esese ye no madura ebeboa nipadua na hoden ami agina brane Hepa Plus Pavi Plasmos na umpom te sei Nyankopon adom me bia kekansi ani kama ye de Nyankopon ase
And now so ye benada. Yes. It drew benada say ya a HEPA plus da. Yeah. Na ene benaidia. Dia na wo de ma me ne metie for doctor. Nana me da say edu benada apomodin na ye prema nipadua no. In fact nipadua no Nyankopon nam so ye bibrama yen so ye dia e betumi dia hye nipadua no den eye HEPA plus pavi ena plasmos. Nana obi tie beka se menyare den tipa ne se HEPA plus no pay me nso me de me ho hyem na me numbi after all me yoki. Nana ansa na onipa behunu so oyare no na chese ohaw no atra ne nipadua ho den de yeta ka se immune system no eninti se anytime bia wonam ho na uhunu ho se wonyare a etimi se nipadua no konkondin bi de ma wo afam dia betumi aye eni se obebo nipadua na baso no akoso akon ama na abaso bo we no enye medals abaso bo we ni yedudo a odi ma nipadua no e de ahye ne den nti ye nananom hunu saa nimde ni nyansa we nti on twen ma onye mre ansana wasane dudu anom anopa ne anwumre bia no bese bia no ene ikra de se anka generation bi wo ho anana esese ye me ni bre na yanum dudu a ene dudu ye friend HEPA plus pavi plasmos no a anka ye sa generation sure if you say ye nananom de na dust eni soro sa na sabi uka to wisi kra no ewo form bebre chemicals ani use of farms no na ewo form pa se me mpese me kase na ebi kra ni ho but ewo form pa sure na ni nyina achi no enei obi kra mpo kwa akoda ne phone no wasan plug ewo ne bedside do na o charge phone no if you say ohunu how bia wo electromagnetic radiations ni energies no a ekum ni padua ne nkakra ne yemfie ne hunu enti wo kan Krobea so ye bewu a ye dada nana se okọ kwani ho na wa dore no baye na o the pesticides abo se be ya moa de omo anu kon bewu a indeed rodent mo na de omo anu kan omu ba nipadi a onwu nana enkyerese nipadi a hwenye yen ba yen wu prekope sana phones ene ne madodo atwa ho ahia de yen eni nti se generation bi wo ho a ese ye ma yedudo no mu ho hia yen na na sa generation we sure eni nti na me stresse wo de wantumi anya bibia ma woni padua we no anka bosumi ni nyina anom HEPA plus 1 me bi mfa ni padua ni na ote HEPA plus a HEPA plus no eye HEPA plus pavi plasmos eni nti anytime bia na ye ka HEPA plus ho asem no na ye ka esi so se eye miensa eno miensan ena ye ka de obetumi ya ne se drugstore bi ben wo a eni die obuo eni ahobrase kwan so obetumi akọ na wakọ akọje odie na wanom na de mia ma etumi bu ase abobọ me numbers no de ama na wankasa wafrɛ me e bia wo se doc miti ena ya na etadwa me kenkenken doc aya na me ho enye me yie kra doc aya na sometimes no mani so etebrebre me empo me menses no insisusu yi doc me hunu de ma yenso meko hospital bia no yese misrade tambi ena agi ni padua no aboso aya na makoma se de sifa hyehye me na twetwe me no duro no ebeboa me ana me personal lines yi misra oje now de frame 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia na wa amanone obetumi aframe ne medi nkomo bia opese edie 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye HEPA plus pavi ena plasmos enu ne din ene ne honam ne ne bi ase debi say enu ne na miensa nti ukọ baabi a yeton aduro ana wampa a wutie minyame adom we hyiraw oton aduro se nipa benya hoden obi basa oto HEPA plus a
na say enuro miensa na oka no he ne hepa plus na wate no pa ne ye pavi ena plus ne ye plasmos eni ti bo nipa no na onya miensa ni nyina na 60 Ghana cedis baby a otimi nkan fi bia ye woni nso ho eni ye woni topaye nti dia ohwa a obetumi anom no na wanom numbers na wo frɛ me eni madi nkomo no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia na wa manone 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye hepa plus pavi and a plasmos asem de pa ne say this time no say obi ho tie me watie dro ne ho asem saa na onya yanka obanum bi banifie pa kase ne say ode dro so and ebre bi ne doctor ka kire ne say hwiye ne wa anuma ha ben dro nti ama onyankoko dro ne mpo a na saa de na san so edi hu bi abeto ne so asem de wo ne se wa wo person try hepa plus pavi plasmos ebia usuro ni wo hu nyina akoye se me doctor kan mre bi se ma me no ma ha ben dro ene me mo akonya frɛ o doctor na mani hu se menya hepa plus pavi ne plasmos me pesa nka me numbi do me da diabetes adro so ana wo ulcer obi dia akoma yare oda esrade tambia adro so odi ohawa odamu a ye de wato adro so nanso usuro no frɛ o doctor se menya hepa plus pavi ena plasmos doctor me po acho metumi anumbi akanro na ode ma me hono ana na feedback ayenya do no ase doc de o kan eno kro me fra me doctor me kan ho asem kire no o se eye hepa plus no ne dia metumi anom and this is positive say o doctor ebema sa assurance no say eye hepa plus no ne dia obetumi anombi eno no eho enye den Ghana ha baby a wo bia no obetumi anya bia nom and ye encourage pa say anka busua bia na bi be wo ho ensuo ne bi wo ho topaye ne bi wo ho say bema obia na pomuden ho asem one na dofo pomuden ho asem ehia won no ebetumi anya hepa plus pavi plasmos no eso mfa so na okoba bi obiso na ansen ho ayeden na ansen ne bo no crashes oboa 60 Ghana cedis miensa fakwaje no miensa ni nyina ni nsuo ne topaye obetumi anya bi ema na tumi aboa na ebia na wadanfo ana wan kasa wo ye muslimini enche obeye fasting kakra misro fasting no eye inshira eni ahoden ne sese ala enam sa fasting ni no odemaw na how prepared are you so sometimes inshira bi wa ba na wo nya prepared a untumi nya o inshira no spiritual ewo ena physical ewo physical na pomodin die so ho ye woni padodo no a edi adanse say oh me ye fasting ni wie ye no makoma yare no ema bi o me ye fasting ni wie me diabetes me ulcer me hunu bi o ni nyina ne say ahomache no onya bibi to ase wie a wa pe hepa plus pavi plasmos e dia prepare body no nti oje honhom nhira ne ahoden no na honam so hepa plus pavi plasmos a prepare no nti wo hia no a unhu kra se Yakubu ye fasting unhu kra se unua no owo saa ayinim exercise a oyemu eninti wa break fasting no so no jodi kan ye ne se wanom ne hepa plus pavi plasmos ansa na se kodu no de betutu akire o se nso aduane bi no ode tu akira break you ode atu akiri ni nyina ne se o prepare ni pedua no akwan mienu so physically na honhom nso na physical ones ne de hepa plus pavi plasmos ode wo ye Kristo ni na wutie me wadanfo ye Muslim to bi che no to hepa plus pavi plasmos fa che ne se me so me dia me de ma wo na ode atu saa akwantu no anase fasting akwantu no otumi dia ye no me ma hepa plus pavi na plasmos wan kasa so betumi atobia ma wo ho if se sabio obi be pre apomuden ama wa ente se wan kasa wo pre e dia ma wo ho me personal lines no 0542 77 85
72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898. Owa manonia Hepa plus Pavi Plasmos 0542 807 907 0542 807 907. Na mesre ebia na yo ba wuti infections how pa wawo panie bi ebi kra wanu madru sise di akoduro ni de sebe enya ope but adru adwa fam pieto breme. The point say oni obi a wani gine ho epese mu di agro bi a wa mfa bibia maske pampan no a na animguase ya ato o mpene sa but abane sa misrew se ekoduru sa point no a mem wani nyi se o manya bibia me digu nsom de asawa ebom de kohonum esiesi dabi mema sa ade no enye ade a motivate you eye Hepa plus Pavi Plasmos kope bi na sase se ononom we onom manipadua no enya ahoden nipadua no enya ahoden a dia ka nyina no ono atumi handle ne ho na obi wo honoma na o pese ohunu bibi kakra eno so de mechiro bibi kakra oyo oba fata dwene bi toto akiri last time dickness ba ko a ofre me o se dog na metati o se yetumi de atadwo toto akiri na me hunu se bia ye maba wa no amu pe bibi kwa no na eda wo kirem se eboa atadwene boa siesie ma oba ye oba no and I'm so dem I mean try he say the dog who can yem panyimfo ne so e befa was the dog enye se fa keke ade no ye pa na bisa se dickness na ye de o say ana dog kin tu pa se bibia na ye kan se nye bibia na metumi aka kire oba de metumi aka ne se o di atadwe ka ho a o se de aye no wan akora ne se ne namfofo miensa na oni omutai edim komo na okan ho asem kire mo obia ba be chia ne sem se ana bibi se ho aye se o kan ntem na se omunyina na no maduro no omunyina na no maduro no but se omde atadwe be ka ho wa hunu bibi se ana nke se o kan ntem kra mesra atadwe wie no enye joko mema ni bi kra wi o yes eninti se o yo ba ewo mu a o de try bi hwese de making etesa na entesa onso yo bema ewo mu a fa okodu ni bitutu akiri na ebeboa wa ankasa me personal lines no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwoni ye Hepa plus Pavi and Plasmos ana Monica apomode mapade eno ane Hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba Otec 1029 FM tie Hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bin abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And ye also we Hepa plus wife. Na abano. Hepa plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejode nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ade minim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Owura bra da bia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono wane tu yo minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nasi atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuanchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban future Osia dan na nakwapenapo contractor 1 san obia frame me na me simpatem ha nyina dan estate houses ohunu eyemi o nanso mi problem ba ko pa ne se afi bia je se me plaza dan no masa penti eye car me pon de bia me hu de menye kra Osia dan pa na wonte Avglo bricks house for one more day one house no eye bricks eye de London for you so na bia ya wo Ghana ha we no clean kwa na ye de aye wo hia plastering ya painting bia ye hia ne se wo dia hyehyɛ dan no eni akrachifo ya rekoto ache afei ne bɛri nampa no se wo pe Avglo nyuma ne bia hwa kokonfa no teaching hospital omo wo ne ho enua bia ne de ye abrantia sport e wa agogo eno nso saa na Osia dan hotel kesie ye we je ben CCC Royal Baron Hotel enua bia ne de ye yo eni afoforo bebre aka I see Osia dan se de Ghana ha de Avglo brick styles and
na bebre na yusu aso ene fo number na mame na me from say sie me nche honkra ene free 0244992928 oh ene si say the agroti me champions in the bia enwanu. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafo yadamase. Yakoya. Yasan Bebiu. 102.9. Otec. Edna. Wasuguswa. UTA. Nawiye Dr. Ebenezer Ajamai. Just gone by. No interview hepa plus pavi plasmos na wa wutie me na wunyanya bi no ye no the fearsome 3 me bi mel na unyabi na onomo a no kra me se wo se ebeboa wo nipadua na ho ode amwa gina brane ya duru a ya ye no ebibi kwan so se emwa ye nipadua no ahoden hepa plus pavi plasmos ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso to paye bebi eto no bia no se wo kwa ubenya bi na wato ene se cheduma se community bank plc inshira nkamo ya damuase eburu na wa wutie me na wiei sebe enampa ba wa rekoto ache se cheduma se community bank meka ho asemi bank iba ye emfinhie aduanan sianie yente ne ho asemone da ono mo provide rural banking services e wo Ghana ha besis ene enti se wo pesika kora bia papa na ono na didwuma ehwe baabi a sasa odo ani kire eye Secheduma se community bank plc ne nkrabata bi ebe wo da ye tufo sasa wo pese wo bie ordinary current account ana corporate current account brabe bie wa ha kire se no COT commission on turnovers yente baby savings account eno kura de abosom ye wieye ubenya kakra de atoso bie me bada achi account tugu akwada ni tinso nkakra enu brebi no ubehu se wagina brane bie fixed deposit interest rate ne ye kama ena money transfers ahodo nyina no ye bi ha na ye kan se woni ye didwuma na se bio wo kwa ahukire mu a so ya ban adwuma ye ni wo ya ankura adwuma ye ni ana wa na wo ye wa adwuma ye bobo besia emma ode atre wadwuma ni mu sabre smart loan nso wo ho ma ban adwuma ye fo wo de fa affordability bra ye ncheke bibia da na kwa mu a awuni ho sebe ye be ma ugina hoje bosia ma wo de atre wadwuma mu oba Secheduma se a aha ne headquarters ne wo aha ya nso ya wo branch ba ko odwom ho oba adwura ye be GPLT for dano oba kwa abri Kenya se heya ye wa abrosan se ho station hwa oba anwonaga ye wo jene dwom ho oba aboabo a ye post office nachi aswansi kwan ye so okotafo a ye be club 600 ana Dr. Amus Johnson oba adum boss FM achiri hwa Secheduma se branch ba ko ho e na aba Moizongo second station hwa e honso ye wo branch ba ko ho branyina su in the Secheduma se municipal chechere in the Fija Kwabre North and Eddie Dran in the Secheduma se Eddie Dran in the Mampo municipal ho nyina nso your mobilization centers and so ewo ho your number ye 050 168 2737 050 168 2737 se wo pe bank ya nani swade hunu so obeboa wa mu adwuma na nyini wobeka ho de hia de mu a eno ne Secheduma se community bank plc adofo ne ade hye wonu mu nimte and a traditional Dr. Dawood ya woda Dawood Herbal Hospital ano na wiei doctor ye chia da asem wa ha ye kan se wuye obi a yade achewo na ope ho anu a wo hu na mekanfo Dawood Herbal Hospital edemawo wuye obi a sichire yade na etete wo emoja broso sebe ya kan bom di stroke yade bi aba bedue wo so a woje ho enye Dawood Herbal Hospital and mekanfo amawo se wo de ye hepatitis B
ana enam yade bi no akote atena wo so ache wako enam yade ne nko wo de ye ulcer ana prostate mu hawo na wanya eye Dawood Herbal Hospital oba wapa wo ne ma akwanya no aba ma one se wo ne Dr. Dawood behia obeye nhwehwemu wo nipadua no mu no ahuna de kode a atochema no no de adu akan wo menu aba ubenya ba ni bi ato na so wate ana wo ye be ma na se be o mensem kokora wo bi de ewu nso ti ase wakoma ye adwuma emoja di mu afrusa na ye de ntina bie wa no ka so be ma ewu bra Dr. Dawood ho wobeye nhwehwemu di apagya duro ni bi aka wo ebe pagya gina so amwanwa hoto fibroid ye yi ya ne se eba ye twa wo no hweye won kwa so na atie no bra doctor on fase kan kan obema waduru ya fibroid no ebi ma so bio eje so krapa faka ye kwa eje so na wodi esi wo krapa enka ne baabi ana Metro FM ewo no si wo sa junction so kase mesi wo Metro junction yesi wa wo bebusa taxi fo na ewo ho no mobile money wo bi wo junction na so bisa no me ko Dr. Dawood wo be kire ana bra wanim eho ya avenues first second third avenue abrosensi wo Dawood Sandboard ewo ho wunya duru hope eno ano no wo free junction ne so eba so ye ha no be yese 30 seconds 40 seconds nanti bi pe enu sima ba akokora na abenante no waduru ha doctor number ni enchiremu bi awuhia no frɛ ɛyɛ 0244886437 ɛna 0201681717 unya frɛ sa homa we ya traditional Dr. Dawood no ankasa beje so no be kasa de wonti ase no obechirimu nso de amaw ɛna we Von Dak Beauty Shop yenso nie na wutie mi onuada sani wo ye saloon owner wo ye baba ana wo ye hairdresser na wo pe mo akade ene mo nneoma mo de ye mo adwuma yi bi ne papa ebo ne nso da form atwa I'm recommending Von Dak Beauty Shop e di amaw omuton ne pa yeah I'm telling you ena omututon enti mu amutu saa ne omani bi ton no momra Von Dak Beauty Shop ha ena mo amo pe de nkronkron so aton momra ha aha ye atufuom esa ye nkronkron tom wate ase o pe hair dryer atwa say ye war one ana standing wine ni nyina ne bi wo Von Dak ha o pe saloon trollers atwa ebi wa ha o pe sinks o pe relax exhibit se mega growth shabata any olive oil la papa ne wa ha o pe plus nails accessories UV lamps acrylic ponders and in liquid sa ni nyina no Von Dak Beauty Shop etobi ye wo Kumasi kejetia inside ye be police station e wo kejetia no ne nkyɛn pɛ ɛna Von Dak Beauty Shop ye di adwuma ye number nie enjiremu bi a wuhia wobetumi afrɛ yɛn ɛme ne wo akasa number no ɛyɛ 059 892 6246 ɛna 0247 133 203 fresa homa we only Von Dak Beauty Shop for nkasa dia wonti ase no ye bekyeremu nso dia mawo ene grow fine yo den grow fine herbal tonic so wo fie na wotese ka ni twemu agina no na tobio na duro grow fine herbal tonic se wonom a esiesie o aduro ye de ye ne ankasa ye natural cocoa ene ye de aye enti se wonom a ahode nure hia mani padua hoden no ni nyina bi wom ye beboa wo aboni padua ne ho ban atia yadewa hodo mene wo ka se wanum ato a wuntumi nidi wonsa ne wona atumi ye otitiriti dura na dua wuntumi nna wo be sori anopa na waye mmere wada meburu pe grow fine herbal tonic na wono nomu a se duro wi ebeyiwa firi sa hawo ni mu oba won so sebe wanya haw pa wo nsabuom obi de mayie obi de makora obi de ba na anu na twa emabio obi nso de ba ni tum wo de ba na waya si twa ojeje pe grow fine herbal tonic na duro ne ye ye de ne ointment nso aba be pie so ye kan wadwuma din bi a wo ye ana wa yaw bi a wotie ewo nipadua ni mu no se winya grow fine ointment ya miemfa ntwetwew ye de betwetwew ama yaw no akọ ubeda na hot sesebe premdi ana se aboa be ne da nanka wo beda te se nanka grow fine ointment na ye pa ba bi eto no obi akwa abenya bi
number no yɛ 0244596532 0244596532 ofrɛ yɛ ni a yɛde wobɛka sɛ ɔnsɛ saa aboa no wɔntaa nka basabasa amuntie nyame abɔ yɛ ho ban yɛ o na wonim deɛ ɔde yɛ baa bɛyɛ na wonim ɛnɛyi ɔdɔ ndi wiase bio sɛneɛ na twerɛ ne ka dɔ nyɔnko sɛ wo ho no sɛ obia ne wiase obɛtumi adɔ ne nyɔnko sɛ ne ho ɛnsi da ɛnka ne na yɛdi adidifrɛ yɛ nananom me nana bɛɛma kwadwobrenya na ne nyɔnko paa ne ɔpanyina nane paa nane wɔtwa piase akɔkora nane ɛtumi ba me nana hɔ wɔtena ne kɛntɛnwa mu na wɔno mu didi wɔno nso tumi kɔ akɔkora nane fie ɛne yɛbɛtumi yɛsi ɛnsi buronya berɛ duro no na yɛsoa nuane twa kuro kokuro tia bɛse kɔ akani bɛse kɔ ha bɛse kɔ ɛnɛyi kɔkyɛ wɔ bi aduane ɛkyina wɔ yare a bɛka sɛ bɛyie wode abɛbɔ no ahwe hɔ ɔdɔ asa nyame ɔbɔ yɛ ho ban no wakura yɛ firi tete abedu sɛ nka nanka ɛka me ɔno no yɛsɛ wɔsɔɔ mu sɛi no a wɔtu hɔ saa berɛ ne yɛdɔ bankyifuo na yakoma no petutu bi a yɛdɔ anɔpa nsu ase agugu te sɛ deɛ ɛne bosununi egugu anɔpa bi aboa na sɔre agyina ne ho so o yankopɔn dɔ yɛn onkura yɛ mu na anibɔne bi a ɛwɔ ho biara no onum wɔ so na nyiwa hotɔ adɔfo midinka ka kyerɛ wo sɛ nesa na hene ya wo won kariɛ ɔno nso yɛ busuani asɛmi akɔ na nim na die na wonim ɛwɔ saa asɛmi mu na na akɔ aba yɛgya wo hene wada ama na ho te sɛ nyame adom good yɛnso yɛ ho yɛ adom korɔ na akura yɛn ɛdɔdomfoɔ ne nananom ase very good wada ama asɛmi yɛsɛ yɛ wɔ busua asɛm ɛyɛ nokorɛ waba mu da ba me ba mu no yɛwuo bi a ɛba fie hɔ ɛna ma me kɔm ɛdeɛ na wonim fa ho nana deɛ teɛ ne sɛ minimum afanu yi nyinaa okay ɛwɔ abusua no na me nana ɛna di sa na ahene na yɛfrɛ no nana kwabena wia ɛna kyɛ sɛ wɔde kɔɔ ne nsama nkyiri ɛna ne wɔfa ase bɛdiiɛ ɛyɛ mɛmɛ wɔfa ɛyɛfrɛ nana kwasi prɛmpɛ nti ɔno nso ba bɛdiiɛ no akyi ansana sɛbe ne nkareɛ akonnwa no sɛbe na nana kɔ ne nkra akyi nti ɛma ɛda hɔ kakra nti yɛsii hene no ɛna kyɛ sɛ kɔkɔ wie sɛ yɛde me nua memfa sɛ ɔkyɛn me afe me maa me nua na ne ba no na ɔwɔ London ɛna yɛde no bɛdi adeɛ nti wie na kyɛ sɛ ne kɔbɛdie mu no ɛyɛ asɛm nti ɛma ɔyɛ sɛ ɔhyehyɛ ne mpanimfoɔ nti ɛma ɔmo di me sii nanan ɛma me hwɛ akyire nti me na meyɛ fie hɔ biribiaa abusua no mu biribiaa si a nti yɛgya me ne fie hɔ mpanimfoɔ no ɛyɛ abusua no mu mpanimfoɔ ɛna yɛdi akɔba biribiaa nti ɛwɔ mu a na ɛkɔ wie sɛ mewɔ fa yi ne mma ɛma yi a ɔmote hɔ sisi yi ɔmo nua bɛma baako a yɛfrɛ no kwame ba ɔno no ɔsɛhwi sɛ nana tie ku no ne ba no no ɔwuo fie hɔ ɛna agya ne me mpanimfoɔ yɛbaa hɔ nti yɛbaeɛ no na sɛ yɛaba te sɛ deɛ ne wɔn na te fie hɔ nti yɛmaa me bisae sɛ ɛno kankamea bra ɔno ne ama gyeman no yɛwawu na no yɛfrɛ ne kankamea akɔsia kontɔba no nti ɔbɛtena sɛ no busa ne sɛ na ada ne yɛba fie hanom biribi aba ne yɛba fie hanom ne yɛaba te sɛ deɛ ne mo na ɛte fie ha yɛnyɛ obi ama ne musa yɛ kwan so ɛna ɔno nso ka sɛ deɛ akɔyɛ ne sɛ yɛde gagae ɛna ɛyɛ fie no pani kɔsi sɛ ɔmo nyinaa bɛka yɛ ho wɔ fie ha ɛyɛ kwabena boa a wɔte hɔ yi enti ɛyɛ no ɛna meka sɛ na ada ɔno ɔwɛn ɛna ɔsɛ ɛdan bi ho asɛm enti ɔde abufuo sɛ ɔno deɛ ɔnka wɔ mo ho nti wɔn deɛ ɔkɔ enti ɛyɛ nam sɛ na wɔkɔ deɛ a na sɛ
wo hwe na wase obi ani ho no ma ade na ho fa wo fa manom no enu afie no na ye ba fie ha no ma na ye ba so oba kura afanisi ho no onye de onhwe nananom achi sesi awo kwa sebe ujina osisi awango wona nka wo ye ka akire waka wu achi na se wo de obi aye na se wo so wonfiri ano kwa ade na ho fa wo fa mane nu afie no ana o se kwa mi jo kura oba onenam fie ha wura oba te se hoho enti ana mana basa na me se ha okay ede ja no atena se ene ye aye boy ama na ye de kire no ma em se ntutu ye wa yie no ho no ye ma yekutwa ye enti na nwumre me brother ba konso so no se be ono ye de na si abusua pani ewo abusua num me sana ahene no fie no ono na ye de na ye abusua pani enti ye no ye bia ba bi na ye ko ne nchen anwumre no ona me sister yi eba me nchen no ofre sister be ya akua mansa okay ti oba ye no ka se na osumi no wo nkomo na me se aha edi asemo ana prekope o se ade no a sister amajimai anti amajimai ye no eye ne ya pa na onim se obeka sa asem ne da na de tie ne se ono ne nanako ti nanako no na de o mbedu afie ho and ono sisi a wo ka se wo mo enka wo mo ho no ne ya pa se ante no wo ka sa na me se eno ma me ka asem nkyerɛ asem no a wo ka ye no a me nso so me ka ya ono nso yi ma no sa no e de Asem Beba Dabi enti hweyie nkari asase nsan sisi mo ba no mo be ka abusua no ho mo ka abusua no ho sisi e bodi na e bebo mu dini wo fie ho enti se nkari asase nsan mesrew bo modin ase ubenya asase ni bi ato anye saa daache Asem Beba kosi se wo kura wa ba wo ka se kire me no wan hwe yi a de saa ene se de saa ma afedi ka kire no a waka wu achi no odi wu na no to odi wu ya de to ho no me ana metena se ye yie no ye de yie no hye mensa e ma me ye wie bibia enti ye se ye beyi oba panin amana ye de asi ama jaman no ye de anan ana benifo ye se okay ani ye sa na tie de a omuntu nipa na oga ne mami ye kuyi ane mansen omonko na obusuan no ma na ewo mu no enkonko yi bai manso ewo mu no me mami owo me ono ko ani nipa na owo fie ho bai wo mo fa nipa foforo bi ebeka ho sebe ono ye friend ye anima oba beka ho in fact na menti ase ye se ye ka obusuan asem dia ade na nipa foforo bi abam ade o ya no mo me hwe ni yo eho ena me wofa ba ko ye frɛ no adututu ono na se mo beka ne se dabi tie omko mansa no na omode no beba kusi se ade mra hene kura se ma me no se ye frɛ ne se owu a mansa no mo fa ne nye den ehwe na chi enti me wofa ne kan sa na me se na me bo ofa ade mra hene o ye busuani ye na ade ni nyina enkomre nyina ne ye enti sesi anke ye trans ya ye kan se mi se kan sa ade mra hene sebe nke so wo ha enti so oni ha ne ye kan se mo kokofa na no asem e de aba beto abusuan mu se eno na ye nhwe mfa kan asem no ende sa de nye yie no so won de o pese ye no sebe o ye pani cheme ena me so kasa no se de ni nyamu no koye no na wo se me ye sana hene menye sana me na me hwe na chi o hwe sana hene chi that's right okay wa abusuanum okay enti nsebu we nyina ba ye no me ba minua no sana hene ne maame o ba ntema sisi a mi yi nipa kan me ho e ma ye ba ne nchen e ka kire nse on kan kire minua no se asem sei na abeda abusuanum na breme wuo fie asoja kasa ye nyamu na nka menkan wie we dia betwam
nti ewie ye no ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo nkonko yi nipa a obesi ama Jemai anan to ɔmo kɔɛ no ɔmo ba no na ayɛ ntɔkwa de sika no so sɛbe ɛyɛ na ɛyɛ no ho sika 400 and over million ekuta me na me kura sika no nti nka ye wia na ya to dini na obia die wo mu ne ayi ama no nti dede na efiri ho ba no de me ho anse nkonwa nam soro we bo we no we ye sei nam se ei mentra ha nkode abone abam ekina ne aba befa sika no wo manim de kɔ ɛna me fa sika no mo a me de fa nkyɛn na me de kɔ enti ɛno achi ɛna me brother ba ko bɛka kyerɛ me sɛ o matu asɛm no de ahyɛ nadwe ne na wɔtwemienu ɛne atu ahyɛ sɛ yɛde bɛhyɛ sɛ yɛbɛsan akɔka asɛm no bio na deɛ kɔɛ ne deɛ ɛntwa yie yɛntimi anyi nipa a ɔbɛyɛ maame no akyi dini ɛna me kora meka kyerɛ sɛ na sesi a no sɛ yɛntimi anyi maame no akyi dini a we are bɛda no yɛ asɛm tam no yɛakua no na de ntɔkwa firi hɔ aba sɛ mansa no nka wɔ mo ho na mansa no nka wɔ mo ho a adan na nka yɛntena ase saa brɛ no amusare yɛakua sɛ die nti ɛda wɔka saa nti ɔmmra mekyerem sɛbe ante yɛakura ɔte hɔ no ɔnyɛ akɔdaa memɛ no baabi a yɛ sɛbe yɛn a wɔha koraa mɛka sɛ ɔnidie nyinaa efie hɔ enti sɛ ɔno wɔ ka biribi saa momyɛ musa na no asɛm efie anyɛ dia yɛba bɛtoe ɔka yɛ nyinaa yɛka abusua no ho nanso ne nkyerɛ mu wɔ hɔ efie anyɛ dia nti sɛ ɔno na yɛawo ne fie na sɛ bibia onim a sɛ ɔmo kɔ na ɔmo ba na sɛ dede aba hɔ no mu a adan ne musa ne sɛ ɛde asɛm na asie deɛ wonim bra bɛgyina de ka kyerɛ yɛntimi anyɛ saa deɛ no ɛne yɛde sɔre yɛde kɔɛ nti ewie ya ɔmo ka sɛ yɛde hyɛ ne na wɔtwemienu no right adeɛ bɛkye kwasiada adeɛ bɛkye dwada no ɛna me nua bai ɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ hwan ama Jemai akɔso amankwa sorry kɔso amankwa no ɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ na sisi a time bɛn ɛna me sɛ ne ɔmfrɛ abusua pani musa no na yɛnhwɛ time a ɛde bɛyɛ na ɔka no na ɔse wɔn si anɔpa o na me sɛ ei na no yɛ yie memenda kwasiada adagye wɔ hen sese madwuma ɛsɛi ayie wɔ kurom ha no gyira wɔ kɔ anɔpa ɛkɔ memenda kɔ kwasiada enti momyɛmfa nhyɛ awia obiara kɔ baabi a no ayɛ dɛ no waba ne ahwɛ ne ayɛ dɛ yɛaka asɛm no na abusua asɛm yɛnka ne gya so saa ɛna meka asɛ de kyerɛ no ɛna ɔno nso ka kyerɛ abusua pɛ no na ɔsan ma me reply sɛ wate aseɛ no ɔse nyame yɛ adom a na ɔmeyɛnsa ɛna me sɛ okay ɛneɛ mekɔ na metumi moto na megya mede kɔ madwuma mu wɔ ne bɛhi wofiri nkawe ɛkɔ ne bɛhi so asɛ wobɛfa afɛri ansa na wakɔ mu no mu twe kakra nti meduafuo mu apɛ ɛna me nua baako yɛfrɛ no amoako nti amoako no frɛ me fon so sɛ ke yɛhyia na wowɛ ɛnam sɛ mohyia sɛn adan na ntutuye bia me yɛ pani wɔ fie hɔ mo ya wo kura wontimi me number wɔ hɔ wontimi frɛ me nka nkyerɛ me maka kyerɛ busua pani sɛ yɛmfa nhyɛ no miɛnsa wɔse me deɛ mekɔ baabi na menya ho no miɛnsa no nti gye sɛ yɛka na nɔpɛ ya nti sɛ woama deɛ a yɛka nam sɛ miwa wo kura no sɛbe si yɛka ne yɛka wo kura wo mfiri fie hɔ saa wote ase wagya ne firi fie hɔ enti wo kura no wontimi mɛka abusua wontimi mɛhyɛ ɛberɛ sɛdeɛ wo pɛ ɛmfa ma abusua ne saa enti meka kyerɛ wo 3 o'clock monsɔre 3 o'clock na yɛhyia abɛka asɛm nti sɛ ɔwɔ baabi kɔ a wo na wobɛtumi akɔ because sɛbe me madwene mu no woni tumi wɔ fie hɔ saa ɛna meka sɛ ɔsɛ ɛne deɛ sɛ wo mma deɛ ɛne yɛbɛka na msɛ ya okay ɛwɔ mo am hɔ ya asɛm bia na sɛ wo ka yɛbɛtumi akyekyere aka sɛ deɛ mo ka ne di mu nti ɛno deɛ bia nte obi na mo bɔ ɛna me deɛ nti prɛko pɛ na ɔka sɛ yɛtu apɔ nti ɛyɛ na yɛyɛ no sika ɛkaeɛ no ɛwɔ hɔ fa sika no bra na yɛnyɛ dɛn
yenye de yemfa entu apo na me say all right ana me say tu moto mirika kura me de ba na nya agro ti me bae na me pese me behwe sen no sabo se mo kan asem na wie ti me pese me behwe sen no say ampa se mo yes ana ti me bae na dwa no da ho ya edom no gufi ho ana o yes sika sei no mo pese o mo yusu ana me kan ya na me de ma o mo wie na me kra akọ no ana me wo fa no ai frɛ na dututu no ka kire me sɛ ke gina ho sisi a ya beyi oba pani a on hwe fie no na de ko ba ya ne sɛ ye de mansa ana ye den asi fie no anan na me si yo mati ana ja me da mani na me bafuru moto na me ko me wirem ko hwe ma powerful a me do mo ko ye adwuma sabre no na ya kua ene na nuanom yi a obudi nkan raise objection no mo wo hwa na thank you very much ahona ma me busa ofadu tu say na efa no we ado se afre mo ama nti ye de yaka am si yo mate na me tu mi moto na me ko ye nti na de wo ho no okay ofa ma yen hwe se ebra maame ama ageman etiase no o kire se akua mansa be ka kire wo se ade bi amaame ama ageman eye no nani nye ho kra aye no nani nye ho no se de na maame ama ageman aye ono akua mansa de ko ba ye ne se me ba ye ba fie ye abusuafo no ba fie ho no a ye nya obi amusa ye kwan so a wo amageman ne ka akira a waka fie ho ada me frɛ wo busa wo se adenti ne ba fie ha ya ase de ne mo nete ha ye nya ba ma bi membusa ye kwan so yeso ye mpanifo ana o se ye de gagai eye abusia pani yes ana ye efie no pani na nso so edan bi ho asemunti ne buafu ana o so wo kono no kura wo nka wo mo ho so ho sara maami amagema kan ye nti eno na me nka se ayi mi sister yi ati ya oba me nchen ebe kan sa asem no de kire me se eye ne ya pa sa ante no eye de kan sa asem no na me se okay enti nam ante de de oni wudi gagai honkomo enti obe pretu mu se gagai enka ono mo ho that's right eno na akuate ya obe ka se de maame na ye no eye ne ya okay that's right medase nana arofoni ade share mutie me pa cho why mama kwan why ana Asem bibusa o Asem bisa meba nana wada me bro wadama yang komra akam eyedian ya me beto me nana kwabena wia no ya ono ne din career sana ahene no me shede bisa no fie busuanum de we free aye nyina be ya nkobiafo no asisi aye nyina yete wo no e ma ne kire me se fie ho asem na me kan sisi yi ono kire me se bre mewuo na wo mu nyina wo adwo aboa fie abusuani nyina ne ofie baakum ansana obia ekọ koje asase asisi ne fie nti ne nyina ye fibubuwa na de tie ne se bre mewuo no baaye no na woda adwo boa dem na adwo boa nso won tabanu nti tabanu ho no ena omo ye ne se adwo boa ye nkofa ne mfiri omra no ya ka akurase sa ben so no woda bre mewuo eda adwo boa dem nti na nakwabna kofo ye me wofa na nakofo a sebe carrier sikani no nti wono afa ye akua mo papa ma ne ye former won adwuma BLLC enti ode nkoda yi papa ekọ doma ahenkuro ho na okohu
nkwadaa no fa baabi a ɔkɔwo wɔ mo ɛyɛ friends ɔkɔware maame ne de no bae na deɛ kɔ wie ne sɛ bremewuo no ɛwɔ kontɔ anakofoɔ no na bɛsii saa fie no a na ɔmo ka ho asɛm yi no ɛde ma bremewuo so wɔ ho ɛde ma bremewuo nti bremewuo no na yɛnkɔ amu tete wɔ deɛ na ɔmo kɔ dan no mu ne yɛnkɔ amu nwie enti ɛma na nadwo ɔboa ɔmo kɔfa ne firi ntabaanu baayɛ no ɔne meme na ɔwɔ me maame a yɛfrɛ na fie ni mo ɛna ne da ɛdɛm ti fie ni fie ni so wɔ ho ya na ɔne ne da dɛm akɔsi sɛ ɔmo wie na bremewuo dan no ansa na ɔtua kɔ ne dan no mu ama adwo ɔboa nso abɛfa ne dan so wɔ ho enti no dia akɔba na we free ha na we ayese ende de tete asɛm me de me nimpa me na nanom ka kyerɛ me no ene de ma se ne ne no okay brembe wuo no wo konto kɔso ya konto minim me beto no brembe wuo no so me beto no na wona na o maame akue nyaako ne de one de mama meto no na brembe wuo kura mbeto no waba abrewa pa no ababrewa nti bremewuo ne bewo akosia konto yes ana konto nso so wo amagema kankam yi owo no enti na kyerɛ sɛ kwakunum ne ya wia na tiaku ana ke rose omo ye mema nan so ho ana konto no kwa ne oba konto nso so na wo amagema ti amagema ne di waka wu achi na anu ya wu ma me ye na yie no Jina de atie no no meda se atie for ensam wo ho na yakua eni nanuanom ekura enye ene nemum eye video bi ya video nimu no eye ama ageman ene kasa eya Asem Beba na amagema kan na na bi want to say akra e ho adoma ye na so enye bibia ye nyame dia na wia ye nimse wo na woda na bi hebala no na mo nsa so na bi go herbal mixture ene ne topa ye no aba edrom ye nu e shada kakrom na ye di nsuo no ememene topa ye no wadaro meburu enne ye ne wankasa wahia yi de ka ho asem fa kire ye yo na meda wase na machia atiefo ne ahwefo se de wo ka no no kwasem obo ade nyankopon wadom ye abibifuo wache yade na ya na yeni wanhu nyame wo ma wade ne ti wanhu so hwa na won ne ba bi ha ho se ye abibifuo no enti na yen obon habai ma ye se yeni dua na bane mfa na haba nsa yade onyankopon bo ade nyina na wonim se yen ye bibifo ye de ne abibiduro da bia na me ka se mitu kwa kakra ko Libya ni ehu wo wa obetim wo wa di agro onsuro wo kapre nezu Libya ni hu ayi a scorpion a okofatuo cause of say scorpion kana ya nwro shina funa nu hospital ntem obewu ezo wo kana ebe ti se ye kakahini akaye no edimi srew se wutie mi ye de ene bibiduro edi no obo ade Nyankopon edi ahabaduro atwa ye ho ahia edi wo de bibini ya wo se wonya bibiduro ni no na minim de wo si ye wo ho tifa ye na munya 120 years ne 150 no what is say ya twere abrofoduro bi ama wo bi wo hye dudo no wanonum bi kura bi behu bi me na nakwadwa da ya wo de enduro eja me no wo yade me na ne hospital ya no kura won say eye den ne om ka se mfa no hospital no ko wiye wonya 125 me na no wonya 125 and then 25 no kura you be emfia ya wonya enti ne ho odin enti abi before ye de ne ahabanduro enti wo tie mi a infection hawa infection egu onim ase ewa wadiem infection ma wudwaru wi a ho kekawo be ma wo nantem enzegu wo wudwi ho saa
obi oso ne nipadua no ho obedwi mu saa aye ne ya ne hene o tie mi let's infection di unya hwehwe na bi go heba mixture adro we ya ye ne ho kani na enom ya na me de he me ka kire atiefo se wo yade ne se wo yare infection ne se wo be ma wo se wo nko a obesa ho yade a wo hwie ensuo gu kura achi ekọ ebeba because wo ne oba ni hia ye no yade ni bi akodi oba no ho enti oba na anum bia enti se do sika to bank wo besa kwa akofa besa akofa afro oba no ho enti bi tu fu se wo ne wo yire minde alaji bi kasai talaji wo yire was ai wallahi wo me yefo enam talaji ene ma wo bia bi nom abepem ne papa ne se na ne be mu ahyehye no no ekọ ye mba biu ne ma no soso no se ma no so aye kama ankasa edimi sra utie me endede ya medimi namba no etu mfrema mama ebi out kam utwam na wote me nka wosi mi nya namba ya nka agire me frɛ doctor nam ne nadi nkomo me namba ne 0549 0549 99 92 53 0549 99 92 53 edimi sra wani die kasa banche enye a eja na kire obi timi frɛ me nana waduro no de wi azikanti visa duro na bebo ame ne babusa ne se papa na hwan ende ton ade ye obeka cho sa ade ne nye obi eni ho se be kwase akora anye sa sure etimi sira kono maduro na ansa okono maduro na wase wo ye nipa a wo kanokore etimi sira infection how ama wo menses entimi maye oba bi ho bu ni nsampre no na mprensa da ayi bosome ba akum o pa wo besi de watimi nyensen obi so timi nyensen wase asai bema bi ozo timi no oba hie all right but ni hunsuo no asai entimi nyensen oba da bia de problems ne ma nko a enti wo no ho kani mo no maduro no afanu no nyina nya yarsa de aka yese mo betu badin entimi sraw wa wo pa wo maduro yi hu hia boba heba shop bi aton aduro biara wo se open na bi yeyi ma wate ano to pa yi ni shim fansu no to pa yi na wankasa bohu enema ebepie afiri oba wa hemfie ebeyi efin afiri wase ankasa etise gota ya hurumu na gina chetu se enema epie ba no timu se sister bi wo se enema we nyina na wo me ho asemaame so na mo hyenhyemhyem nanso so entuma katade so wo se wa ko abre nanso ne wanya na hoto wo se be ma ware no be ma na ntini hu jai be ma na ntini hu ja be ma na nsini fom because of se me ma so de bia meka ye mpe kwankase ye be kwa hia e kwa hia de konkom se de twere no ka ye no enti wa ba ya wase kwa ya ye kese no be ma ni nje wo ho be ma no kwa abonten a o frɛ na wo de me ba de bia me se efi a ya aduane mpam no o se krama akwa no ayeka unya kase fadi sure na se fie no mundi dikura de bia tofo makrama no be de watena fie ho enti oba siesie ho na okurumo ho dam ne yankasa wo de aduro aye be ma no na so enya aduro so wakogi suman sebe mpraduasa ukura we kanse wo mudiem na wa so ukurumu dendenden e wa wade kwa so enti misraw obi anam yade hawo ama wo ntimi mbu nsa wa ya se ye wo ya obi wo ho ne de no eyiyi ti sa katoa onuma duro na ebeyi ni ma bone ya wo ma himfie nyina da na wanka sefiri oku dware adu sa hye wase atum se wase ye kwa hia kama oba wo ni atenka de bia na mrante ka mante hene wanya ne baby ko wo so oba omuade pa ne oba wo ni atenka because oni be ma no ho mfase obi ada oba na atenka enye no nibu na dibu wo fom sure enti bi so wo ni atenka ya timi ni be ma hia no maduro ni bi ebeyiyi enema bone afiri wa hemfie na afiri ho kono wankasa na be frefre match be ma bu ho wode no kan wo ba sisi a osima sore 2 minutes enye hesa o ha wo ba no so ba ho antono na wo be ma ho to wa ta de akina aka so onya aduane ma wa je wo di watem wo ntiriw no kasua mpanyi so mfa so ne sei ni wo di watem ti be ma kwabrane yeso wo didi ni ntiri ho a ntiri ba ko ne ye basai ye to so mienu
ene ye be ma sinsen ye himfi de bia me kam se be ma se wadwuma wo be ma be firi wonsa de nko wadwuma nsai na nya sika na woni ho na edi no wa ya akokɔ I can say aburo na nkokɔ na ba so adi wuntimi nkumbenwe wati bi da enti be ma de bo be ma ho bae enti powder na ye de abeka aduro no ho no powder no Otec fi ha de bia ba ha okay no me infection de no ama mwa bone na firi woni paduam no na wo no mema de powder no ka ho na wan kasa de chia no pa you bi ne ka kire se aduro no e ho hia e bia wo na ho kama e bo nka ye se sore no ba da wo nchen de wuntimi nye no e bo wo ma otimi ye good be ma wa ye mre no no maduro ni bi na wan kasa bete paw na na du number ne 0549 0549 99 92 53 0549 99 92 53 eno ye burusu e wo dwaso ukọ PFA Tafuni Road unya bito ukọ Top Amazing wo Watafu Methodist Sonda ho unya bi ukọ Apidank e wo mrom Misty e wo mrom Dani Heba wo mrom Korenak e wo Ashton Main Street Kewo Fred Mess ukọ unya bi Asafo ukọ Habme Coastal Pharmacy Adum Promise Heba Tinatet Heba Osofo Lai Abrepo Junction Amsterdam Tech Junction KK Pharmacy. Amand K Pharmacy was a cormampon, abu number 2, traffic Masarechi ho, Okowa, Tofiko ho, Subinebi, Tepa Adumura ho, Tepa Mr. Michael, Goso Jaheba, Goso Jomat Pharmacy, Emem Rita Heba, Kunsu Mr. Amwa, Bequai Fojo ho, Obuase Smart Heba, Bogosu Unique Heba. Hey, Adrono, Adosu be Breminti Minki Canina. Eti Utiemia, baby, I want Medimia Mohodino. Fremenana aduro no ha o menya bi wo hen me say menka entum futrum wani nipa wo ma no aduro wei wo hwa na credit kipen my back wo so wa abrepo wo se na odwaru wi a ho hene wo se yakotwa no to enwoma e de ahia afidie mi ya manu nduru akɔ hen agba hen ankɔhwe ti wo tie me say ya na freme nam so mra be poja nhye betoduru no bi one more 1 2 3 was in anabi mesia was me na me biase ya me frɛ o se me ho ye me hinimi papa nya me nhira o number we why ayi mesia was o na me de kakra to so ulume aya wo cha blanti ade chese anika efe yeah wa no maduro no e chemade sure ase wa anto otoy entimi sew atiefo pa sew wo ba bia ya wo temenka ba bia ya wo temenka biara no hwehwe na aduro ni bi so ame ukọ Casablanca ho ebi ho Casablanca Pharmacy sahwi ba bia ni afa heba o Jehovah Witness for Junction so oboase Mrs Adia heba and oboase boss mine mama Kate ni nyina ba bia wo biada unya aduro ni bi enya aduro ho odin timidim number no to from last one famambe na fa number no na me sorry a wa frɛ me na de wo yade na ye obia ye ni hu nkomo okay nyakopon de aba ya chaye kwa timi sro me number no 0549 99 92 53 0549 92 53 me de manu eba wie ma me nchia me ya me twetwum ho kani okay oba pa Joanna echia yankopon inshallah inshallah na mo frɛ ni nyinara amen medase Auntie Mary okay. ya obutri UGC I can say sasa okay wonso de bia na fidie da ho okay de bia wow Mary menene sa kwa sore we gidi ni ba okay awurade nhyira mu nyina o nhyira won so arafo ne ade hye na bi ya wono ne de na bi go heba mixture ne capsules enuomienu ensuo ne topaye na wunya ni nyina sha adaka krom wode ensuo no be memene topaye no nokre ebeboa onipadua no ama infections enemu yade a wate a wakoakoako a enko no ebeyi nakwa ama wanya wo ho awiai awodadie mu ntia nkoma wo ye frɛ Elder Charles Kodua dodo na nim se frɛ wo fa Charles 1
tema na awo of a Charles when ya feko e de aka won fie ho owa de chami owo Otec FM ha se wo fasa akwanya wi so e we show happy birthday osradom se o manenye kese e wo so no mo happy birthday to you. And the Voltage Real Limited for Yankupon Shamo na onyamon so mo kese. And wa we hear nsuo atu e wo fie. Wona make sachire wi. Se bi nsuo ni nsupa. Enti pe woni a ebetumi atu nsupa no e de amawo. Sa ankrofo no any Voltage Real Limited. Onu adwuma so ani. Onu mo wa animdifu anim nsuo ni tu. En wonom wo emfidia ye de bone asase no kotokro ni mu ase ya wo pa na atwi nsu kroje de bawo enti se wo pensuo wo fie wo pe boho no wo adwumam nsu adwuma na aye sache wotai wo pese oja customers nyansu e da ma Voltage Real for emetu nsuo mawo wo hia nsuo nko ade a entwa mfa wo mo ho se wo man kwanchenfo bi be ye adwuma mawo e ma problems na abemu a frɛ ye ni emesiesie mfa mawo ate oba kumasi ahojo da abai ya ho ne main office ne wo oba sunyan tachiman ne doma nyina nso a ye won krabata ho oba mampon ha okọ adwira okọ sechidumase oba mampon kofiase oba jamase ho nyina Voltage Real for won krabata ho ba bia wo de wasase wo ofie wo pensuo no wo Ghana hanko ade frɛ ye number de ye 0244 299520 0244 29 95 20 and 0266 43 2210. And we are Bolivia Enterprise in Sukumasi Sofo line alignment ho onomoni multi home edi animhwe omona di nuane esaya de enuane mu ahodenuo ena ya Bolivia Enterprise for this ayade ye nuane ya vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye nuane mu matontwom ena we nyina nso ye ahodenu e baw ni padua ni mu a eboa kutia yade enti wutie mi wakoya ma onu ni nyina ankosi aga brane emfa nuane mu ahodenu nsa yade future life smart food be kire wo yade mu ye ma waduane aduru a wobedia wobenyankwa ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and onyame wo ho hebafo ena de basa enupa no abadwa so ye wo basa heba ointment sa ointment mesi so onya bi na de sra wo ba kwada aketo a obi ntumi mfa sabranya no obi ntumi mfa asra monye no entosi mu no ensa e pioneers gu ba bi a na ye spread wa kwada ho ne bi nya kwada no mpofiri mu ahohye entumi nchi akwada no wo ba kwada ne pampers rashes no ebi ntumi ngu akwada no basa herbal ointment eyenkupa wo panyini kakeje se wonsa no na amoyere honam kankan bi aba ho oseye ama untumi nyiwa wam unipadua wadwumaden a wo yentia ne mu ya wo ya na ntemu apropro okum fa basa herbal ointment bi basa ointment no fasrasrem ne beye ni nyina mawo ye wone topa ye basa herbal capsules na no de se wo yefunu yade ka ne hu na fie gya adum obi ho a ne nsabuo mu nye obi nso wo hono asabe wa ye mrempam obi kokko pai na ne ho kyere no wa infections ha wa na ye so cholesterol wo soro pe basa herbal capsules na wo memene a ebeboa wa masumdua befie ba bi eto onu bi akwa obenya basa no ibi ye number e ye 0244 26 7725 0244 26 7725 and St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic ye wo Kumasi heya Tech Maxima usi wa Maxima baby agoya filling station no ewo no a ekwane a edam famu aba bepia affordable no fasa akwane so bra wanim kakra obeba betu fie bi Ghana flag sim se wuduru hana Ghana flag nsi ho enye yen ya so ye yen ya hey Ghana flag si ho ehwa ne St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic na hey oba ye nchen a enu wo ho
wo yade a wo de nam no yema waduro no yesem miemia nipa wonsam ene wo nam e de san yade entimi ka say we obi a wanya stroke nodwe we obi a wanya hawo prostate ho we obi a wo pressure wo low ana high wo yaw bi wo nipadua nimu ana bema waye mre oba wo pa wo na ema ni o man koyi obi wo hatititiye mu nyina momra na ha no yede akupressure ni miemia wo nan ene wo nsam ama wo hawo no akono yesa wo water therapy ye wo acacia wood therapy ye wo olive oil ye be apply ni ayo deep tissue massage what ya say entu be free ha akono wanyu ahoto ene wa yade bi etete wo akwanya no aba ma wu St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic fa ho boyen ye number ye 053 702 9464 and 0546 242343 o fresh our number we ya ye beje also mama mami ntinase mami nana yeda ase mama nana ntinase na ye nhwa ade bi ye nya ade bi sisi ya mawuru afefe sisi ye ya ye kasei ya se wa nana mabo munkuru akuya mansa bebo ninkuru ni nua bobie kwabna boa ono nso abebo ninkuru ena nana enso didi ono nso nim aba abetato se ye kase yensie montem asumdue mra na mu nyina montena e wa asumdue mu a mo beti ase ana mo da so gina so se akuya mansa emfiri mu fie nti wonfiri mu fie nana we dia be pa chew sabio samanfo mposi epeso do nti sanka ya ati asefo ye die na ka ye ne tena senua wono ene si yen be ma ba ntena fie eti ye ntu ti ye die ye pe wodo ene asumdue ye pe wodo ne asumdue ti nana yesem ye mba ka akosi ade asumdue beba ene ye hwehwe okay akuya mansa wonsemu a wabeka de ewuni aka ene de na nanimu ono nso de abeto so yi se yetna na yehia na ya pre ama asumdue aba montem se ne ewura yi kan na montena wa asumdue mu a obepede wo sa akwan ne so ana wonso da so gina so se omo ye mema nti omo mfrifie bra wanim na yi eye asemise twato na mebusa wi na yi ano benefo ye media mi afia na nya media eye ma me ne de sha busia peninsa when the feel yo bibia ya de ma busia peni nti de busia peni beka no ene metie abusia peni nti de na beka yo me wo me say media me wo bi asem sampanko na medi mami ba obatututu edi no ko prison ba nyina ye mu yi asem ba adwato anam na mtu aka nyina chewo mu na mtu a mu kan nyina chewo edi na wo ka me pesa me ka bibi siso mami ne ba na ba ma won shoot no e ba mpanefo bi asem ba fie no me se papa de mu jame mtu aka ne chewo me nua bai me ni monte bone mo hunti na me nua bai ya ka feel ya ponte wa amles obagina ka sa fidie so a me ma bomeni abatutu ne se ebusia panyi me busa o simple ya no mame eye bre na me de ya adwuma unia ba mi na mbusa no wadane ama me ba se ya kama bibia afiri ho okay kira me pesa me wa no okay o se se me pesa on betena fie ho a enka me no me ko pre ko ye krata ama wo mu fi se kra ye no so enti won so pa asumdue eye na mom no asumdue na me pe no me pesa o mo ti ase se efie no ba ma ba ni ade memo akasa o mu kodi ade die no me frɛ mu fo so we fi o mu de manya bi atenam to mbe di ade no ma pri bi ama o mu ni dan no sa na o ka kyerɛ me fo so to mu de o mu te wadada na o mu mema ma no mema nan o mu ba ma ba ko pema no ye wo mu fi ho na ma ya na ba ko wu ye no ba ko be di ade no
omo ba se omo papa nso ah se nye nchiri mu ah mate se enti wo de mema ma ne de eno na mfi wa no da prince se wo mo ntena ho na mo ma hye ma dwum se mo pre da ma omo ni na no so de yenti ase eno pa so de yenti ase okay adofo ni ade hye sebe asante wo eye oman ye kan ye wura ntini eti baabie yeti ye wura te ye wura na say etu ye bo odi a ye maye muso piao na anu ade ya nananom aso ne daye na ye cha ya wotoso miensa sante hema ye no ne ye de akere sante man nyina nti ye kan ye ken sensem yere ne paso ne babusuam yenkire dua yemfa nwura ha na yemfa nse ha amaka ekokesim wonananom anim na nananom tena so na ye kire dua no yie ema ye hunu ye kire hunu wia ye behu de ebeye enti sebe pene ana empene no just 5 minutes monka sankire mo chibifo no embu obia nya dede aha ye office say ye hwe nan ya ye de akọ ni ye jai amanananom nti sa pepepe ezi ade nkasa bio me de manu atoso mesro ye de ani atoso krata bi ewumu ya dance ye krata ni bibia no ebepie ewo ahemfie na yehunu adofo medamase bi dwumadie na si enti mom yanko na yehunu de ye kɔwe amaka nesese kɔ nananom animu a enko na afei yehunu de nananom ka ene asasu herbal center for mo amudi kubi herbal powder no aba no aduro na aduro ene wo ye bema na wutie me na wo pese wo mensem egina brane no wona make sa hui kope asasu herbal center for onum kubi herbal powder no se wunya kubi herbal powder ni bia wawie wodi pensuo de ana pekubensuo sabigum na wodi kanum wo kanum nase onum a eboa ma bema wugina pa gina brane edem ne wo ka say ya ye ka say kekan hu na kope kubi herbal powder ni wo take femfia ha mi ayahodo ayeto nunu a obenya bi freye wo 0244 166602 and 0243 505775 adofo ni adehye mapon